And we friend myself. Now when no see me move you mother. No say obi a fa we no work with you. Hey, obi a dey. Obi a fa me do with you. Obi a go fa yire ye dey. Obi a fa me do with you. What dey work with you. Hey, wo yire. Ai. Nya ko no. Wo yire akwa nya ko. Ai. Wo yire akwa nya ko. Obi a fa kunya. Obi a ko fa akwa nya ko kwan dey. Ekudi no. Ha! Na wa kuma ye o say what is asem? Kana kan bio. Ma kuma huri sa dimbi tembi. Akoma FM. Nya sam kutuwa. Metika nya na mshadi ko mi kudu fie kwa sam shesheti. Akoma ejo darling, me ever made it. Almost 87.9 too much. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it. Yes, I am. I don't go. You know who ye? You bet me di matem to me who are by our who was here. Never when you did. Nobody saw me tap was say. In fact, one of the my tap or no tap my fiancé. No, that one tap was. Ma, Woman ain't tap was. yeah, now so yeah, oh yeah. Now so said that dear and see, ma, to see who baby, man, baby, yeah, yeah. You look as you are no baby and you say. Me better than the kind. Was it a year dra what would be yen? Wonder what that woman at the Samen me but Samen on ya for dear don't dear. And he said there or ban will put any or them they pay with me. Or just say a yadia on Wabua or Casa Wabua. Of one saying, If you know Casa so an immense tap on you, if you want me trying. And one what they are that one but also on penny for no tap so quite a many bad on pest one me but this is what do tap and what tap on us. What a fool was here And what pay. It's to say, yeah, or Barney Bema or didn't bear man or no, dear one shot. 1 penny, sir. That's what I was no feelings. And I said, what pen was into one book on the order of them. That's all the manual. When a woman go like what I was shadow so on. The patcher, Debbie. Come on, Mammy. To me, I said, the Bema, those who know what they see your pen as all the man. For any pen or yeah, you know, got this about to put out after my deputy. Which in Prasamo, The Bajan. Nina, no way yet. Nina, no way yet. One more, yes, I am. Or 2 hours okay. Need to know or what. Me say or what? Of what saying? So you can plan your name, ma or what? Now you haven't. Some Africans or what? The one in the year, ma, one in the year. I don't want yes, I do. Ma, or no, mamma, you're doing maybe clock catch us, my yes, I do not. On a minute. Minchina make us a ban or you said, you are bad with the 2 hours and only. Over your planet. Aha, it's a planet. Satam na me wa mama ta fresa sia o ma mene na emu na kra na twen ye enkra na twen ye satam se di ntina me oba me no wa wo ma mu mienu me no wa wo ma mu mienu afira wa ka che ba ta fresa wa sia o ba me no wo ma o ne me na enkra na mu twen ma me pa cho tam wa mene ba ma what so o bolu getra na se anyu dem ma bolu getra almost several times ni na se o bolu getra na se anyu dem ma bolu getra almost several times ni na se
Initially, and I may have a set. Oh, a damn one I will tell her. We will do a mission. They do one and 2 places and so who will be an issue. So, for a thing again, we trash it. And I'll be trash and I don't perform me and I'm doing it. Move on, I'm a bar. That's the low man I'm here. The also know. I can't say the back, I encounter any difference. Like on your back, if I said 2.2 years, I don't find your monster. Like on your back. That's the idea the form won't say the movie. To real album to watch the at watching. What you on the not watching too. Who's for you? Hey, oh, girl, but what don't I come in? Must I see you or them on the guys do anymore? To one man. You expect, say, ọmụ ya ya de uye na de bibi na se ọmụ ba wo so so ndo ku na de ọmụ ku you know man just here only us ask oh come Yeah, I'm my I don't think so. I'm lazy. What you doing? I'm saying. There be the men fed room probia. Born a chick when I ultimate boss on my chest. I'm akata. I mean, I'm akata. Me up. My friend, they are buying side. You train a jack on the buying side. My name is Yanda. Bon, once I'm okay. I'm not home. But watch my Bonzi. And you're born America. Anything I may yes, anything of somebody permanent. Hey, mommy. Yeah. Who come Do so. Drew Swampa, Drew so. Any abre. Isn't that what? No room. And women die. No one of by Miss A. Hey. You know, so that now I can't do this on a meal. Like, I'm Miss A. I was saying, I was saying, Machibium. Son, I'm at highways. Obey you, be my son, Johnny, and obey you in the Bama. I'm a virgin. I'm Johnny, no, Karen, obey you in the Bama. I told him that by force. I'm saying, Debbie, you know, when yes, I didn't obey repeal. Open ma. Let me say, highways and man penny. Now, when you dear, obey you in the Bama, what damn one, obey you in the Bama war, and he obey you so, Henry. Come on, I'm say highways in your buying. I think of that try so obey repeal. And I'm Johnny. Na me tibet so dan we o se say oba no wa charge that me so na me wa charge wa charge that just wa naked no oba like me dua ni gina so me me ni gina so that nti o de me hia o de me se me mpene o tete me nikini na no me ho kwan nti me yes kan no police station na me see police station me ko say me so oba share wo dem na me ye de me twa bibi me se nya hwe obi ani gina so Obia ni and other ones one boxer. Hasho and what them then what and one say gina so sa wan wura mo wan wan yes ana me yam no me die so oyi ne ho alright ana me die enum na di nyinsa ne ba ye no enum de nyinsa yamba but me say yes ana be so na me ni obi am ne tenten na ye ntina na oba me de me say nka me kamo no Debbie amanako Debbie Karen not just said we no waba so mpre no meboa si first one o ye me sa no o pa ma cho na me say nya hwe obi ani me ho dia o de omra na ye de ye ntina enti wa ma obusuani bi amane na me obi ani sabre na wo fie san Family no me yo beto share wo so far wo no 2019 is it 2019 wo hu be mada na me hu be mada na me hu no break me no wan ware me okay o da me because na wo hu be mada na o beto de share wo so yemba bunyina kwaba edeba Akoma 87.9 FM and eye wukuada midweek obode na domonti and odi yakwa sign de yaba ye de aseda eni kabia and de hye ne den kronkron na munyam ba bia wo bi ano na me kai wo sa Akoma mu nsam dwumadie no aso ebre no aso nti age adwa de age adwa sei di anache se ye no na ehwe abomu enu nti sabrei bomodia se obehwe yen na wode wasonso afem yen ebia oyo drobani a wode waso na fm ye wo fie ana adwuma ba bia
wobɛtumi nso ahwɛ yɛn so na wahwɛ yɛn na wohwɛ nyinaa na woboa ama dwumadie yi atumi akɔnkan ebia na wohwɛ ɛwɔ Facebook ɛno no wobɛfollow yɛn na walike page no comment na washare follow like comment and share sanso and YouTube no subscribe na emia notification bell no so every so you get notified na washare ama foforo so enye bi na wonom ahwe bomode a na share efamaye follow emaye like emaye na koso ase obehye ede amaye na bibia etumi akoso wano na abedwafo nyina da aye krado na akua koko onyankrompon de na bedru sanso ena pastor Julius Naba nyame de ho afofi evangelist Samuel Mensa onyame abode hoban sikapanso onyame ahwe ne so omunyina ewo fidua yi emo na chese team no aye krado na entimi enwie mudie ewa abra producer eniha na chese Ishmael Howard ono so ejina menchen ya obo mi chidom ene adonten ahwa madwumadi no atumi akoso onyame adom no sa ahoɔden no enu nti sabrei wonso a onyame adomaboa wo wama wo enkwa ahoɔden ewo mu wonso ode ne se wobɛhwɛ na watie na waboa amadwumadi no atumi akɔ enkan nana yaw Beluchi okay Beluchi ewa ha one kobi Tuesday womo enedi yen eko Facebook and afe YouTube no Free FM 97.5 wonom ewo tachiman enei wabie mu ho ha pa ewo ho sanso ena extra fan club Hamburg Germany and Nike Pizza fan club GH UK womo so ebo ye chidom ene area yi on Sacrum TV and also at demo live. Also at the 1240 pepe not what they are tuned. Not just say at moment some you know a tregu ewo. Patience and hard work can turn the impossible into possible. And hard work can turn the impossible into possible. And not any the war the Emma war abotre ene edumade ebetumi atane ene mani ade bi wa se me enye ho na eso so ebra unya abotre na fe wanye edumade no ebetumi ma ade se enye ho ebetumi aba be ye ho enu ti ofua na enya entuase nimom no o twɛn no unya ntoboase no na enye se ebia o tiada ewo adwumade mu sanse yesi osurumpo eboa nea oboa ne ho enu nti no o twɛn de na nso so wo modi mo bia ewo se obo no na won so obo na ebre no eso a onyankrompon ebema nea na nipa nyina susu se enye yie no ebetumi ayeye. The future belongs to those who never stop trying. The future belongs to those who never stop trying. Eno ene de ene mewo ede emau ewie som na yemfa into anamo no na yenim se de tie bia no osoro ene yeboafo ebeye ye ose ne nhira ene ma onipa eye odefo na bre adwuma emfa bi enka ho ene ma se de wodi si tufo so bedru fi so no wadi awi asa wacheche we gene de wodi we koto we wodi we koto anwa oba no wo school obeba oje ofrew the provisions yasa oje wutua chese sa niema no wuti enti ne ho niema a wobeye nyina no wobewie na adeka wa akire so na sika na sa na adeka wa akire nti no onyame nhira na manipa ye odefo bradwuma mfa bi nka ho yebo ye ho ban ye de betumi na yasre nyame se onhyira ye nsa no adwuma na entumi enkonkan enumu
ɛna yɛbɛtumi adidi nti saa berɛ yi ka me ho na yɛntumi ɛmfa akoma mu nsɛm dwumadie no ɛmfa mmerɛ mɛsɛ ɛdi a megye soɔ ɛyɛ Marcos ɛdin no ɛyɛ Marcos station no ɛyɛ akoma FM 87.9 open your TV station a onua TV ɛna afei osɛ Chrome TV nso ɛda mu live nti sɛ wohu animu wɔ yi a na wahu sɛ animu no ɛte onua TV osɛ Chrome TV sɛ wote ne wɔ yi a na wahu sɛ saa ne wɔ yi ɛwɔ akoma 87.9 FM hɔ ɛna wobɛte ɛne wɔ yi sɛ ɔte aseɛ nti sɛ wobɛte Pastor Julius Naba na wahu sɛ ɔwɔ akoma mu nsɛm so wɔ akoma FM onua TV so obeti akua kokwa no wonu say wo akoma FM onua TV akoma mu nsem Pastor Julius Naba no evangelist Samuel Mensa na wonu say owo akoma mu nsem akoma FM onua TV so obehunu sikapa no wonu say owo akoma mu nsem akoma FM onua TV yanechie ebi die vote koma bi because Ore TV pa wafa wo number yi pa wɔhwɛ akoma mu nsɛm paa na wabɔ din foforɔ nti etura bi anum ebi so ɔmo sɛ na mo no ɛyɛ na ɛdeɛ na ha mo saa no because sɛ ɛyɛ aba a yɛkɔ rounds okay station bɛn na wotie nipa bɛn na wotie no wotie akoma ɛfɛ wotie akoma mu nsɛm wohwɛ onua TV akoma mu nsɛm na wɔkɔ bɔ din foforɔ ne yɛ saa na station sɛ edin no ɛyɛ ayɛ twerɛ gu ase ya na mapọ na neki akwaba Pastor Julius akwaba evangelist akwaba na mabọ sikapa akwaba yo na mame o na mene abebe ɛyɛ obi asɛm bia wɔde aba ne nti ɛyɛ bia yɛadrafte da before si bebree wɔ ti ɔba yɛ wo yɛ ɔba jampo onyawo osu onyawo ɛda so onyawo hyɛ mu sɛm betumi ayɛ bia nti yɛwie baako a ɔmbi adwuma yɛ sɛ yɛ akɛkyɛ nti no yɛhwɛ sɛ ɛbɛboa na yɛto ɛbi na tu bi a wɔ sɛ yɛtu fa ho bɛma na mema wakɔ abɛbiem Ako na na akɔmɔtisi radio dum. nyame adom yɛte yɛ deɛ na kyerɛ sɛ yɛkɔ so ɛde afɛm wodin Within the sign. okay Evans Ahenkra ɛfiri hene ne ba Yes. ɛyia yɛbɛtoa so na before no yɛbɛbɔ ne tɔfa na bi ameka fofoforɔ bɛhyɛ no da bi a tie bia na ɛnɛ obi dwa kyerɛ no yɛkɔtoa so firi baabi ɛnu ɛsi yɛ no a ɛsi yɛ adwuma wode baeɛ nti mu bie na afei yɛntoa so No. Yɛn nkɔla na ne fada na ɛfiri na wogya yɛ agyapadeɛ a ɛyɛ efie na osi koduru lɛnte na yɛayɛ ne sɛ yɛwɔ fa ase ɛyɛ kɔkɔ wate afa ɛdan no a sesie no wɔne ne mutumi ɛna ti nti na yɛsrɛ akoma ɛti no akɔ na ɔbɛgyafo sɛ mo mu a ɛne yɛsan ka da ne fi sɛ ɛdan no papers mpo koraa no papa no ɛfiri mu na ɔne ne papa bo paase baa baako ɛbɛwura hɔ a ɔmpapa papers nti na yɛsrɛ sɛ kyerɛkyerɛmu kakra kyerɛkyerɛmu kakra okay. Papa no firi mu no abusua frɛ me ne me nua no ne papa Mr. Ahenkra Samuel Ahenkra na ɔyɛ adwuma kɔ nti yare bɛbɔ papa no ma ne nti ofiri mu no na agyapadeɛ ɛyɛ a aka akyiri na ɛwɔ sɛ abusua ɛfrɛ na yɛ ho ntotoɛ kakra nti ɔmo frɛ no na menya awɛ ne nua panyin ɔbaa no na ɔno no ɔmaa no ɛtee sɛ ɛda si papa me deɛ na menya awɛ ɛyɛ awɔ sika mu ɔkɔ sɛ mmɛsi nyankɔ na me nso obi adwuma na meyɛ
said you not me adwuma no nkyɛ meet me and to adwuma no so ase na meka sɛ yɛ ne yɛnyɛ ne saa wɔ baabi a sɛ ka wokɔ baabi kokura ka wode ka bɔ mama ne sɛ bi afrɛ na ebi akyena anaasɛ ebi ase ntamase fan na me nso so metumi alusu m'adwuma That's a share that say. ɔmo hyɛ da no Obi akra mo wa adeɛ. bi anka nkyerɛ me sɛ ne nyinaa biribi ɛdɔ fa no so ne ɛhame ɛno deɛ ɛhame ne nua panyin no ɛhame na deɛ meɛ no ɛhame ne sɛ wammɔ mamanneɛ na awia no mu hɔ a na ɔka kyerɛ me sɛ metumi na metumi yɛ ne sa sɛ ɔno no meka kyerɛ me sɛ metumi yɛ ne sa de adwuma no kora menyɛ ayɛ nkyɛ yɛfɛ bi ne brɛ paa nti ɛne ɔka kyerɛ kɔ no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔbaayɛ nso so a deɛ ɛkɔsie biara no wammɔ hwee mu ketewa odi m'akyi ɛna ɛkaa ne fifie nyinaa kɔsi sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔkɔɔyɛ no ɔmo kɔhyiaeɛ na ɔno deɛ odi m'akyi ne panin na ɔfrɛ me ɛna na ɛwɔ hɔ nketewa mmienu a ɔka yɛyɛ no sa ɔma yɛyɛ 5 no deɛ na ɔmo nni hɔ ɛno nti ɔmo bie n'ano a ɔne ne nua no deɛ ɛdan na ɔmo mpɛ ɔmo gye mu nti mɛka ne sɛ apart from sɛ abusua no biara ɛfrɛ no anaasɛ menim sɛ obi agye akyire bi tumi sɛ ɛnam ɛfa na ɔka no so nti sɛ ɛyɛ me mpo kora meka sɛ ɛno nti na ama ɔmo nso so no ɛhu ɛfa baabi deɛ ɔmo nso ɛbɛfa so a ɔmbɛ nti ɛma a ɛbɛfa ɔfa sɛ kwaku boate nya ho tumi ɛma kɔfa adan nso wɔ toa so nti ɛno mu hɔ no me nua baa no yɛtu anammɔn kɔ Asokwa police station ne kɔkyɛ ɛma ɔmo ka kyerɛ sɛ ma ne nsi dan so ɔmo san kɔfa papers ne ma papers no a ɛntɛ na mpapa deɛ ɔdi adeɛ no akyire mu ankɔ ɛna ɔno nso so a ɔnsi hɔ bio nti akɔyɛ sɛ ɛmu dwene sɛ ɔbɛ sɛ obiara nim deɛ ɛkɔ so na wakɔ dan no mu na wakɔyɛ deɛ ɔpɛ na wɔtoa so akɔpɛ nnua abɔ so nyinaa ɛne ɛsobɔ deɛ ɔno ara na abɔ so nyinaa a wawie one room nti bra no na metaa ɛkɔ hɔ wɔbɛkɔ na adwumayɛfoɔ wɔ hɔ no wɔne wɔn mo sɛ dan no mpo koraa no manso wɔn ho a wɔkɔ ɔto ɛma ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɔmbɛgyae ɛdan no ho adwuma yɛ nti ɛnɛ deɛ ɔmo wie a ɔmo ma na ɛyɛ atoro sɛ nti ɔmo wie baako a wohwɛ a na ɔba abɛda mu a ne sa nti naano last 2 weeks Sunday ɛna mekɔyɛ wɔsɛ wi baako sɛ ɔbaa no te anim hɔ nom a owura no nyinaa wadodo anim hɔ nom asɛm nti ɔmo nyinaa ɔne ɔbaa ne ho kani a ɔyɛ ne ho adeɛ akɔte ɛkɔtu boate mefrɛ me papa deɛ ɔdi agyan sɛ deɛ akɔsi mu mekɔ a metwa videos nti ɔno deɛ deɛ akɔ biara nti ɛfrɛ me nua panin no wobisa ne sɛ yɛkɔ baabi sei na wobɛkɔ anaa ɛdi kan no ɛdi kan de kɔtɔ panin bi anim sɛ ka ɔmo yɛnkɔ ne nka yɛmfrɛ kwaku waten sɛ wabɔ dan no so ɔmo yɛnyɛ mpɛ abusuaman nso maako sɛ ɛkyerɛ bi deɛ ɔte yɛ ante ɔmmra ne nka sɛ nka ɛbaa bɛto dwa saa ne deɛ ɛnyɛ bɔne but before that sɛ manso ntwe adeade nti ɔmmra ne yɛnka yɛfrɛ no a wama ɛma ɔka no adwene kora hyɛ kɔmi kɔ and the second call na yɛfrɛ no I think sɛ it was the next day ansa na wɔnya abotɔyɛmɛ ne panin no akasa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛma deɛ ɛbɔ no kɔ nkusa ɛwɔ ne nsɛm bi a mɛma rekɔdɔ mu phone so sɛsia ne sɛ ɛna me poison me papa ɛma wo nti hɔ no ɛyɛ mmoa kakra nti ne nyinaa ne sɛ panin no frɛ no bisa ne sɛ da bɛn na ɔbɛba na ɔyɛɛ sɛ ɔwɔ Accra na ɔyɛ adwuma bi ɔbɛba ɛno nso so a wankɔ nti akɔyɛ sɛ abusua no mpo koraa no wo na wo yɛ hwan a wobɛka mpo koraa na ɔkeka n'adwene akyerɛ ɛno a baako ne tim aso ne ma papa biribi adeɛ ɛka so no nso ahyia no dabɛn mprɛ bi aminu na tam ne adeade a mede to me papa no mu deɛ anim ɔmo nso ɔmotumi di akyire ɛkɔsi sɛ ɔmmu wɔ mu ɛna maako ne nuanom mmaa nso so mmienu ɛnso so ɛyɛ aware mefrɛ baako ɛne ne di nkɔmmɔ kaa sɛ deɛ ɔmo nua bɛrima no yɛ nyinaa nkɔyɛ no mu deɛ sɛbi wontumi mfa japadeɛ bi saa anaasɛ yɛmfa asasedeɛ saa because yɛyɛ nim yɛn mpo koraa no sɛ me nua na aka saa koraa na wontumi nto nkɔso sɛ ɔtoa da no so sɛ yɛyɛ sɛ ɛna bi nso ɔkyerɛ mu sɛ wi ahene ahyia so ama ne papa nuanom nyinaa so ahyia so de distance ama no nti na mebaeɛ a na maako sɛnea asɛm si teɛ no ɔnyɛɛ n'adwene sɛ obɛgyae dan no kɔhyia da na mekɔɔ hɔ no ɔbaa no busaa me sɛ meyɛ hwan a mekyerɛɛ mu akyerɛ no sɛ ɔno deɛ
ekunu ɔnka kyerɛ no sɛ ɔfa John ba na aba na ɛyɛ ne nwa sɛ papa baabi me papa saa na mofrɛ no nti mentena ase ade na mentena ase na mesɛ wokyerɛ mu kyerɛ okunu sɛ bɛrima sei sɛdeɛ mesitiɛ no wobɛhu nipa kora no na wɔ mu ɔfrɛ ne mmerɛ a na nam sɛ daabi ahu mede m'ani ahwɛeɛ na mekɔ yɛ m'adwene sɛ ɛyɛ last week Monday na mebaeɛ no na akɔyɛ sɛ ɛberɛ nti abɛnyɛni sɛ na mebaeɛ a nti ne tɔfa What's it? Papa na ɔyɛ adwuma bɛyɛ. patwɛ Coca-Cola ɛna na ɔyɛ Okay. ɛwɔ ahemfo Inside. Na ɛhene fa na no ɔte adwuma na ama ne baabi fɛ na no. ɛno na ɔhan dan na nti ne me nuabaa kɔpem sɛ me nuabaa no kɔ university ɛwɔ atomfo dada mu anaasɛ Caterpillar Ti wa na wotena wo papa nkyɛn akɔpem sɛ ne yɛ ade. Okay. nti ɛbaeɛ no na panyin no nso na ɔyɛ adwuma dɛntan na ɔkɔkɔsɛ mu a mɛka ne sɛ wotwa to ata de free If you say 6 years nti mɛka sɛ 5 years man wɛyɛ for 6 years na wo papa ware o ma ne asa wo. patwɛ na wɔba no na ɔmagyan No wo yere. ɔwɔ yere Ya, no wo yere asa wo. patwɛ daabi na yɛkɔ bɛtam nti ɔma anyɛ yi nti ɔmkɔsie ɛna ɛhyiaeɛ Ti no ne papa na tie nti patwɛ wo anyɛ firi mu. patwɛ Ɔbaa no nso wɔ ma. yes Ɔwɔ ma sɛ. Na deɛ ni na ne metu ka mo deɛ ho. ɔno wait a wɔde ɛware no after ɛyɛ 3 na akasa ɛwɔ ɔne ne mmienu ɔno na meka sɛ wɔkurati na ɔno ne wo mparaa nketewa no mmienu kaa ho Ɛna sɛ fie no sɛ na wo papa te mu ofiri mu a no wɔ nsi wie. Nti ofiri mu na na aduro level sɛ ɛfa kakra na nti na do. All right. Nti no ɛyɛ how many ɛhyɛ mu sɛ nipa kyerɛ na anapa 7 ɔno bɛɛ so. sɛ wia to nso sɛ wia Okay. ɔkɔ China for no asa no Okay. Nti mo papa firi mu kɔ no mo yɛ ɛna ɔmo kɔ si. Ɛtumi ayɛ yɛ ba ɛtumi atena ase kakra. Okay. Ɛma ɛmama ɛno ɔyɛ wɔn asa yɛ wɔn so wɔn yɛ. adaka no deɛ abusua na ɛtɔɔ nti yɛtena ase yɛ meka sɛ ɔmo deɛ tete hɔ nom a na meti ɔmo yɛ deɛ no nti but akɔyɛ yi na akɔyɛ sɛ awerɛhoɔ abɛntie nyinaa yɛhyiae but sɛ nkɔmmɔ sɛ ebi ase yi yɛda yɛn ho adi kyerɛ ɛna na ɔbaa no mete bɛyɛ 2 years na me papa no saa ɔbaa no nso ɛte mfie a kyerɛ sɛ yɛkɔbaeɛ Ɛbrɛ a abusua no kɔ asetena no na wɔka ɛna wo sister ko ka sɛ abuafoɔ mpɛ. Ɔdaworo ma na wɔfa aseɛ kɔ ate na wɔka asetena no na ɔka ho na ɔka ho akɔ mmɛma but mɛgye sɛ na ɔka ho bɛdeɛ deɛ na sɛ na wɔdi na mɛka sɛ na menni because nti sɛ ɔkɔ obi esi wankɔ bi ɛno wonhyɛ da mfa wontumi mfa wo nsa si wɔ hɔ because na mepɛ sɛ mehu sɛ wɔte mu sɛ wɔte mu bibi a ɛneɛ wɔbɛte sɛ bi a wo sister se anuafoɔ no kora ebi a na ɔno aka sɛ ɔyɛ wɔfa aseɛ ɛna ɔno nso na ɔbɛyɛ wo papa kakra ɛtwerɛ bi a wɔfrɛ no somasoma bɛyɛ adwuma koraa ɛne ade nti ne yɛ sɛ anuanom sɛ wɔn mpɛ deɛ a ɛneɛ deɛ menkɔyɛ bi na mentena wɔ ɛ sɛ ɔte aseɛ na sɛ na ɔni aseɛ bi a ɛneɛ na wɔn atwe fo na wɔka kyerɛ ne sɛ ɛma no koraa sɛ ɛfie no wɔn mpɛ Marco, ɛno deɛ ketewa no kyerɛ mu sɛ deɛ mentumi kɔsie ɛno deɛ wankyerɛ mu sɛ na ɔwɔ hɔ anaasɛ na ɔnni hɔ nti ɛdeɛ mentumi si so dua but ɛno a sɛdeɛ na me papa yɛfrɛ busuapani a ɛne deɛ ɔdi adeɛ no a bɛbisa no asɛm wɔtumi nti ɛberɛ a ɔmokɔkɔ yɛɛ saa nhyiamu no nyinaa wideɛ no saa da no ara na wo nua ketewa no ɛkɔ wo mu deɛ ɛsi aseɛ anaasɛ kyerɛ kakra nokora no na ɔmo ɔka na I think sɛ it was after 2 or 3 days ɛna ɔfrɛ no kaa sɛ deɛ ɛkɔsi yɛ ni pani no deɛ wankyerɛ mu biribi a ɛbɛba biara no ɔma me ɛnyɛ mu ntease anaasɛ biribiara okay nti ketewa no ka kyerɛ wo after 3 days ɔmokɔtena aseɛ no wofrɛ pani no ka kyerɛ sɛ oh sister adɛn na woyɛ saa sɛ biribi koraa sɛi ni a adɛn
ebi a one fɛ o say bibi say ebe say papa ɛyɛ padi nika ne kɔ abusua hɔ na one fɛ me no wakɔ take services several times. Now, we just and come on the bar, and come and last night, won't come out. He doesn't there is no call. I mean, yeah, and day on the can say on the camera, and I say, Abudo, and so 10 be a meaning plan, and I say, I can't take no cutting. Marketing. Into me, gonna say, yeah, take a crowd, catch me according to our community. Say, ɔno no odi kan kokura kɔkyi ne kokura no ɔdi akyi di na mɛka sɛ ɔka sɛ adu sɛ ne adeade bi ɔne tumi papa baako ɛka sɛ yɛsi asase no so no si ano kyia ɛdeɛ ɛma ɛfa nhyɛ bibia ɛno nti na mɛka sɛ ɛkwan da bi so no ɛtena sɛ kakra because na ɔno nso abɔ mu ɔpɛ so ɔbɛhwɛ ne nua no ya me maame nso kura ɔno nso so ɛwɔ yɛyɛ nsa no so before so Nyata sa ya ne mo enti wɔn pɛ sɛ japade enti ɔbɛhwɛ ne nua no ɔno nso ka sɛ yɛkyi nti nipa a gye aka saa asɛm na ɛsɛ obiara ɛwɔ apemfo bi anaasɛ biribi te akyi yɛnya no ɔde ebisa no sɛ ɛdeɛ no wɔte yɛ na deɛ ɔhu yɛ ebi a ɔkɔ asɔre na ɔkɔ bi ka kyerɛ ne sɛ ɔpapa ewu ɛyɛ japade bi ba sɛ na ɔkɔ kaya ebi bi sɛ ebisi anadeɛ wɔte na ebi ɔhu yɛ na deɛ ebi a ɔpapa efiri mu no ɔka kyerɛ no ebi a papa nso ka biribi kyerɛ no a ɛno nso ɛbɔ ne ho wɔn sɛ ɛsɛ ewu a yɛ akoko no ɔhu nneɛma bi nti ebi a na ɔpapa efiri mu ɔhu sɛ japade no wɔte ɛna ɛfi ɛkɔ no ti na ɔhu ka kyerɛ ɔsɛ sɛ mama nkɔ hɔ mɛma ɛkyɛ sɛ yɛ akyerɛkyerɛ papa na ɔbɛka waka ɛna baako nyame adɔ na so ɛ nyame as ɛyɛ power station ai 2026 yɛ yɛ akɔmɔdi yi ai yɛ ma yɛ ya papa asɛ ɛbi ayɛ sɛ yɛ ase ɛyɛ our specialist hospital yɛda ase baako ɛnɛ yɛhwɛ yare ahodoɔ mmienu anaa mmiɛnsa a yɛde sema bɛsɛ mu sia nkɔmmɔ no ɛdɛ dodo nti mɛyɛ ne ntam na motumi tie nkɔmmɔ no nanso so tie na yi waso sɛ sɛ wobɛnya ahoɔden na wobɛnya asomdwie na watie nkɔmmɔ bi a na apɔmuden mapa wɔ hɔ nti yɛba ne sɛ a ɛnyi afidie ne mfiri ha no wode sema bɛsɛ du a ɛne wodi nkɔmmɔ yi ɛde wobɛnya afiri mu na twerɛ nɔmba no toɔ no yɛde ka didi nkɔmmɔ bi dada obroni sɛ recap mede sema mmienu mmiɛnsa bɛyɛ recap of saa yare no a yɛde ka totodeɛ no ma meka kyerɛ sɛ woyɛ wɔ bi a wogya wo nan na ho no ɛmogya a tie ne yie paa hwɛ kane no ɛnyɛ saa na ɛteɛ wogya wo nan a na wogya ne kama yɛ a mogya bi ama na nsɛn wohunu sɛ wokɔ agyana so a wohunu mogya na yɛ ahodoɔ bebree obiara wɔ kɔ yɛfa so agya ne nan ebi a ɛwia bɔ mo mfa nkyɛn mɛ nanso critical sɛ no sɛ ma bu hudi ma na ɛno deɛ wɔ hɔ yɛ sɛ yɛhwɛ mu a wobɛgya wo nan no nhunu sɛ mogya bi wɔ mu gye sɛ bi a adeɛ na wode bɛsiesie wo ho no ɛna wode siesie ho bie na afia wo mu na ɔsa adane no de ayɛ a ɛna oni bɛflashe no bɛwo sɛ mogya kakra ɛwɔ bɛwo sɛ mogya wɔ baabi ɛne sɛ bi a wonhu anaasɛ bi a wode bi a ɛnɛ namafo deɛ bi a ɛna wogya wo nan wɔ baabi nti bi a wobɛhu no na nte saa wobɛbrɛ na wahunu na wode sɛ wotumi ahu no a tie na sɛ ne nso nneɛma a bɛma wagya wo na yɛ mogya wɔ mu dɔɔso meka mmienu mmiɛnsa pɛ yɛde kɛyɛ sɛ wowɔ bi a ɔsa ɛwɔ wo so a wobɛtumi agya wo nan ahunu mogya ɛwɔ mu ade ntia because sɛ wonya ɔsa a ɛfɛ ne yɛ ɛkuru na atu wɔ ɛwɔ yam na saa kuru na ɛwɔ yam wode di a wobɛhu sɛ aduane no ɛyam no ɛtwi saa ɛkuro no anim na wa imagine sɛ aduane twitwi kuro anim a nyɛ berɛ na ɛbɛbrɛ ɛberɛ a ɛmogya na ɛbɛba sɛ wɔte aseɛ na ɛmogya no ba a ɛmogya no baabi a ɛbɛfa no sɛ wogya wo nan no wobɛhu sɛ ɛnam ɛdɛnɛ na ɛba nti wobɛhu sɛ portions of ɔgya nan no bi hɔ nom a na ɛmogya kakra ɛdɛdɛdɛ mu number two ebi a wonya typhoid yɛde ka aka ho asɛm sɛ wonya typhoid pɛ wobɛhu sɛ typhoid no a woanya no ɛma wɔn soro no ɛmu tutu ntokuro ɛtete nie sɛ mu tutu ntokuro ɛberɛ a wɔdidi no aduane no ɛyam no wobɛhunu sɛ ɛbrɛ ɛno so kɔ sɛ wobɛgya anan na ɛwɔ mu obi a ne deɛ kɔkɔ
ɛna mo gya ne nan a ɔhunu saa nneɛma no meka kyerɛ ɔwie sɛ yɛyɛ wo bia a wogya nan a ho sɛ mogya wɔ bia no mamfa nni agorɔ na ɛwɔ sɛ nketenkete na ɛbɔtoa saa nketenkete na wohunu saa na mogya bɛba no woampɛ akyirɛ kwan a ɛbɛwie asɛm ɛbɛyɛ ɔyare kɛseɛ a nso mu ana ɛnso awia mi sɛ wokura na maka akyerɛ wo ne mama w'ani daa soɔ sɛ maame akɔso adua yɛ power specialist herbal hospital ɛwɔ deɛ meka nyinaa no aduro sɛ yɛ ulcer na akɔfa aba o typhoid na akɔfa aba o koko na akɔfa aba o sɛ wonim deɛ akɔfa aba na wotɔ ɔnan ne mogya wɔ mpo de abra power specialist herbal hospital dr akɔso adua yɛ na da no ɔna ne dea kumasi pɛ yɛ ase neck road ɛna abɛhu nom adua yɛ junction ɛyɛ power specialist herbal hospital mo a mo nkan mpata mo nyinaa mo nkɔ kwapanya ACP road power bus stop wobɛhu yɛn takrade anagye estate ahantama rɔba ngɛti wɔ pɛɛ numbers mmienu mede ma wo sɛ twerɛ ne fa ɛnyɛ wo mpo na wonim obi a wɔ saa ha no bi a fama no na ɛmmoa no ɛyɛ 0244 54 44 22 0244 54 54 22 and 0200 38 another 38 and 31 numbers mmienu mfa ni agɔtwerɛ mɛsa abodiem nanu mebɛka akɔmpɔ ho asɛm na yɛka yɛ akɔwie sɛ ɛkwan a kɔmpɔ fa soɔ ba no abusuafoɔ ɛkɔ bɛsɛ nan sɛ nnɛsɛ nini obi wɔ ne deɛ no ɛyɛ berɛ a ɛma no especially ɛberɛ a wɔfa afuro otumi nya but ɛne yɛ temporary ɔwɔ wie a yɛtuti ma ne kɔ ne simple kora wantuti kɔ tumi kɔ obi wɔ ne deɛ no yɛ genetic ɛyɛ afiri emu da mu ɛna ɛba na obi wɔ ne deɛ no deɛ ɛyɛ yareɛ na abɛyɛ no ɛyɛ hɔ ɛba sɛ adeɛ ne fɛ sɛ typhoid no wonya haw ɛwɔ mu na sɛ wonya saa adeɛ no a ɛbɛ sɛ wɔmene mu a ɛwɔ ahodoɔ bɛyɛ sɛ mmiɛnsa anaasɛ nan obi wɔ ne deɛ no kɔmpɔ no ɛfua one side obi wɔ ne deɛ nso fua ɛfa nifa nyinaa obi wɔ so a ɛfa ne mene mu nyinaa ɛserɛ wo sɛ obi wɔ saa kɔmpɔ no bi a ɔno anam a ɔmfili comfortable ɛmma no awerɛhyɛmu na ɛmma no akokoduro the confidence level ɛwɔ fam ɛsɛ bra akɔsɔ bi a ɛhɔ ne ɛboa wo uti ɛyɛ wo ya w'ani so abiri wɔ honam ayɛ wo basabasa nyinaa ɛnam component ɛbɛkɔ ɛmfa ni agorɔ bra na yɛhwɛ wo yɛnim pii yɛ akɔ akɔsɔ bi a yɛahodom a yɛma ɔma duro na ɔmo atɔ ɔmo tena bi na wɔn obi di nkɔmɔ no wɔka ɛna yaya na nkɔ na yaya na nkɔ na bibiduro koraa na mabrɛ a maame nka no kora nkyerɛw ɛnyɛ baabi a wokɔɔ na ebi ebɛtumi asa ɔyare ebi na akɔsɔ bi ayɛ ɛna nka nkyerɛ ho sɛ adibiduro na ntumi ansa ɔyare no na sɛ ɔyare no wakɔ baabi a yɛ aborɔfo duro yɛde ama wɔn so yare na nkɔ na afei wɔha no sɛ yɛkyerɛ baabi a ɛbɛboa wo bra akɔsɔ bi ayɛ hɔ no na yɛn no nto nkyea sɛ ɔyare nka yɛ mentumi nto bi ɛnɛ na so meka kyerɛ sɛ wowɔ fibroid ɛwɔ so paa wɔyɛ a ɛnkɔ bra akɔsɔ bi ayɛ hɔ no na yɛmmoa yɛmfa se ka nka wo nanso wo ho bɛtɔ na wɔda nyame ase obi a kidney ayɛ no ne sɛ maho bia ma ne filifili aga ne sɛ yɛ wɔ baayɛ a na ofii sɛ gyama adaso bi anim wɔ ame akɔsɔ bi a yɛma yɛfa yɛmu awie yɛ na ɔka saa adeɛ fifiti nanso yɛbɛhwɛ na me adɔm maame no ahwɛ ama ne ho atɔ no maame no de adanse sɛ obi na ɛka sɛ maame akɔsɔ bi a yɛ ana bɛtumi sɛ saa yareɛ yi ampa wɔ baayɛ maame akɔsɔ bi a yɛ asa ama no woba power specialist herbal hospital yare akɛse a you have no idea sɛ yɛbɛtumi asa nanso na yɛtumi asa ama m ɛnyɛ ho yɛpɛ brɛbu yare a yɛakɔsɔ bi a yaa obi a wɔpa wɔ na wɔkyina brɛ wɔnya no duro sɛ wɔtena wɔ bra akɔsɔ bi a yaa hɔ no a mesɛ wokɔ me kurom a papa bi a na watɔ ne kaa na watwerɛ ho wonim ne dɛm ahwɛ me kaa wohwɛ ne kaa no afɛfɛɛfɛ wodi hwɛ koraa sɛ akɔsɔ bi a yɛtumi yɛ a wɔadu no kɔbisa bɛdi sɛn na yɛmfa nto maame ɛkyerɛ wo deɛ maame no tumi yɛ ntimi sɛ obi sɛ ne nan siatica yɛ no wɔda asɛm wɔgyina hɔ asɛm wɔnante asɛm wɔte hɔ asɛm nti ne twetwe no ɛto ase akɔsɔ bi a yɛ hɔ yɛbɛhwɛ wo nyame ahyira maame no wɔnu akɛse a yare akɛse na ɛsa ɔdɔfo ɛntra ho no mfa nnima nni agorɔ berɛ kumase fɛ yi ase lake road ɛde a yɛ junction ɛnkran abenya ACP road power bus stop takrade anagye estate antama rɔba ngɛti wɔ pɛɛ yɛ numbers mmienu mfa nni agorɔ twɔtwɔtwɔ me sɛ woanhia yɛn na daakye wobɛhia yɛn nti mfa number ne nni agorɔ ɛyɛ 0244 54
44 44 22 22 0244 0244 54 44 44 44 22 22 and 020 0200 38 another 38 and 31 million friend yare bia e mame na you kakra e wa chiro na ya ka kyerɛ mo sɛ akosua bi a yɛwɔ mu a nhunu wɔ bi a ɔyɛ ani mu no ɛyɛ range of factors ɛdɔɔso edu maame akosua bi a yɛ ebia so no ano nam ya so sɛ yare a wɔsɛ sa sɛ asɛ fi edu a yɛ ne tonic ya wɔwɔ edu a yɛ tonic no ɛyɛ ntiri mu adwuma ɛyɛ akoma mu adwuma ebi a meka kyerɛ wo sɛ wontiri na emu nsisi na emu yɛn di afusa yie ɛkɔba wo veins and arteries na ɛde mu deɛ ba akoma no ho na asa akɔ no ɛyɛ adwuma yie a ɛma na akoma no hoɔden nti wonum bi a wowie obi abɛdi adanse ɛda bi a metena se a meka kyerɛ wo sɛ na mekora menyu sɛ tia saa mpo ɛso adanse a nnipa da ni sɛ ɔnom adu a yɛ a ne tonic no ɛyɛ ne wɔ no so sickle cell ɛdi na me ado ohun sɛdeɛ na kane ne ho yɛ ne no ɛde fa ho to akɔsɛ adu a yɛ no so ho bɛtɔm wɔ adu a yɛ ama na mesi hɔ ɛyɛ malaria duro adu a yɛ cough care ɛyɛ white duro okoko no ayɛ tan ɔbɛ wa ɔmasi ɛyɛ yɛ cough care ɛna ɛbɛgye wɔn adu a yɛ wɔ ne liver care ɛyɛ brɛboɔ mu adwuma a obrɛboɔ no bɛyɛ adwuma no kama yare bi ama yaw na ho atɔ ɛsɛ ɛyɛ ɔsɛ duro na yɛ mi twa to adu a yɛ no no ɛyɛ gyirikagyiri ɛmɛ yɛ adwuma wɔ ntiri mu sisie mu kama ɛsɛ ɔkɔpɛ woyɛ bɛrima na wayɛ mmerɛ ɛwɔ mpa mu a ɛnyɛ sɛ wo mmarima asɛm nkɔte na wonom gyirikagyiri no ɛtumi sisi yareɛ ho tutuo wɔpɔ so ɔyɛ ɔya no gyirikagyiri bɛyɛ ama wo wɔbɛtɔ na asɛ boa wɔ mpa mu anwummerɛ ne da bi a wɔpɛ sɛ wɔbɔ mu akyekɛ a wonwu so da ɛyɛ yɛ aduro no baabi a tonto aduro bi abɛnya bi ato nti yɛ namba si na mensɔre nkɔ na maakɔ ɛntoa so ɛbi a yɛ namba sɛ yɛ 0244 0244 54 54 44 ɛna 22 after 0200 38 another 38 and 31 so the number na ɛyɛ WhatsApp no mame fa abotire for the na mo na wo de WhatsApp line na me de ma wo how be an twa send yɛn ana yɛ voice note ka ho ɛyɛ 0555 0555 79 79 78 78 another 78 78 bi am sɛ nyame na sa yareɛ na makɔso bi a yɛ so sa yareɛ akɛseɛ grana so bɛdi wadanse So, this would have Yakuma 87.9 FM. Omnia TV on from T. Akoma was media no and one I wish not say wood, you know, na and check your better man so na yenny a watch up to why your papa and ra so yadi waka your son question I hold one also affects me a year no but sana your benya open patch them. Now, me pizza. Sɛ anyɛ bia no ɛberɛ a wote saa asɛm wei nyinaa so abusua panin ne obi ɔsɛ bi mu papa adeɛ no wɔfrɛ no ɛka kyerɛ no sɛ papa wodeɛ wada ama me sister na ka deɛ wɔkaeɛ no nanso so anuafoɔ no deɛ yɛbɛpɛ agyapadeɛ Marco, if I show my friend of mine in I went to say, yeah, so we are only to get in Mama Smart saying I mean about Marco. okay humanity aseɛ saa kwaku wate yi ɔpapa wɔ oh ɔpapa deɛ friend is saying Your friend teacher. Your name in him. Your name in him. The friend is teacher. I see. Na teacher free mono. Na ukome kai na wo fie bese. Let me show. In this question, I'm meeting you. Okay. What is it? The teacher be bisa sana se me hu say. Ebra what in papa free mono. Wo papa ma. Wo kopre ne kapade. No, pray Japadi. I'm was in the woman is ni se onu enya ne papa Japadi o se na ni way e dia. Obi a di ne papa. Enti momo papa de na modidi. Enti so no so papa free mu ansa na momo papa be free mu a. Bi se momo dia so be nya kwaku mate. E dia mama. Ni papa free mu no obi
ɛkɔkɔ cheese wɔ papa yɛ agyapadeɛ a obi bi kɔkɔ gye wɔ papa agyapadeɛ kɛntɛn so anaa na ne hɔ si hɔ no yɛ ne kokura ne yanko si hɔ ada ɛna abɔ mo ntam hyɛ da abɔ sɛ ɛbatɔ ɛnte saa na meka sɛ ɔba bɛware kurom no kurom na nkosi nti me deɛ yɛ kokura ne yɛante ho kokura maakye na nka mpɛ sɛ akɔ akɔkora agya mote sɛ na ɔmaame deɛ ɔmaame te ase atwɔ mehyɛ da me sisters mu na menim sɛ ɔmɔ ɛbɛn pass mɛkɔ efie no hɔ mɛkɔ ho na wɔkɔ ho ne ade wɔn report na ɔbaa no nyapɛ ne di ka kɔ report ma police ɛna ɔmo kyerɛ no nti ɛno no na menim wɔnom no ana ne nua baabi sɛde me whatsapp message ka kyerɛ me sɛ deɛ me nua baa no yɛ na menim deɛ na ɛsi nti ɔreport maa me na saa fo no kokura na sɛ kɛn saa deɛ akoma akuka mede bɛba ne nka na ɔbɔ atie ɛtɛsɛ message ɛka kyerɛ me sɛ recording ni ɔka kyerɛ me sɛ menka biribi nkyerɛ me sister no na deɛ wɔyɛ no ɔde maso na ɛbɛ agu so ɛkɔpem sɛ sɛ mu a metie mu akyire mu sɛ ne nua bɛrima no yɛakye akɔto mu ɛna na ne sister no record ɔno kokura na mete ne nka akyɛ but saa case ba na menim ntia saa recording no ba recording no ka kyerɛ me sɛ na ne mpa abusua ma nso ade na ne buafo audio paa nti ne wɔ me phone so na phone sɛ nti deɛ ɔkae ne sɛ that is a sister okay ɛkura me ne me kan deɛ meka biribiara kyerɛ meka kyerɛ ne sɛ ɔpapa fie hɔ no menim hɔ ɛda a ɛso papa no ne kwakudo atɛ no yɛ nhyehyɛeɛ no menim hɔ nti menim ho biribiara asɛm ɔma asɛm no bio ɛka kyerɛ menim baabi ɛda no wɔ papa te ase sɛ wɔyare a na mekɔhwɛ ne hospital menim wɔ mu fie da menim da a yɛsɛ wɔde dan no ɛhyɛ kwakudo atɛ no mpɛ sɛ wɔnyɛ ma wɔ ne papa no nyɛ bi ntenam ne ɛno nso so ɛnyɛ kyɛntene nso so nyɛ bi ntenam menim asɛm biara na menim hɔ nti mentumi wɔ ma asɛm no hɔ asɛm biara mu adanseɛ me deɛ ne ka me deɛ na mepaa no sɛ saa na mewɔ sɛ ɔwɔ abrɛkyire sɛ wɔbɛba ha mmerɛ bi wɔfrɛ wɔn mo nkwalaa no amma wɔnni ama ne baa bɛrima no amma wɔn bɛtete paapaa so mepɛ ɔmo frɛ m'asɛm no mankɔ mantrɛ mu bi wobisa wɔ nuabaa no a meme wɔ hɔ nti wɔn asɛm no deɛ meka kyerɛw menim ho biribiara na ɔbaa pɛ wɔda ama ɛkɔfɛ wo nua kwaku kwate no akasa ne natena ase adi nkɔmmɔ aka kyerɛ na asa kyerɛ aka kyerɛ sɛ ade a wɔyɛ no ɛyɛ meka kyɛw wode nyame di pa mo kyɛw paa saa asɛm wei deɛ kwaku kwate no ankasa wɔ hɔ ne wɔfa no a na ɔfrɛ no a ne ne kasaeɛ no wɔwɔ hɔ ne wɔfa no ɔnim mu no ɔno wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ mo nkurɔfo ɔnim mu no ɔbɔ me din sɛ me na mewɔ hɔ bi ma megyina so ma me na mekora wo ma no so magyina so hello Hello, boss. kwaku kwate me bɔ ha apɔ mo te nyame asɛ papaapa mefrɛ wo awia yi ɔde yɛn nua bɛrima Evans ahenkura no de asɛm abɛda a yɛsɛ ɔpapa afie mu na ogya fie ma wɔkɔ akɔkɔ fie no so a wakɔtene mu bɛrima na asɛm wei ɛyɛ nokorɛ papa si fie asesɛ onim Evans okay ɔse ɔpapa yɛ wowo ɔfa esi fie na bere a wɔpapa firi mu no wakɔ efie hɔ akɔbɔ so a ɛnɛ ewu ti mu na yɛpɛ sɛ ehunu sɛ ɛnokora daa. Oh, madam. Last time when you hear papa. Ɛnyɛ the last time a mimi bisa question wunyi ma. Mimi bisa wo sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ madam. Sale ɛnyɛ nokorɛ di a ɛyɛ mu. Ne pato. Nokorɛ yɛ mu sɛ akwadaa na wɔtɔ no ankasa no ɛno papa na no ɛna ne nyina paa ba ɛtɛm ɛna wɔn papa no ɛkɔ adwuma ɔkaka to na ɔbaeɛ no wɔn de adu ɛkɔ Evans ne de adu ne pan no ɛna papa bi fi ɛkɔ ɛnamsɛ hospital ɛda yɛ 3 weeks ɔno ne yɛ papa biem papa yare yɛ ne ne ase no wɔyɛ papa biem akwadaa wo Evans no ne yɛ pan so bɛfa a me ba Akoma na me Akoma so dada na ɔma me ɛkɔ esi ɛdi na wɔ nti ne kora me ne wɔn na ɛkɔ ɛna me fi hɔ ɛkɔ ha ada
nti ne ɔkɔ bɛba de biribi a ne bɛsi fiafoɔ no ɛyɛ yabi prɔfɛsɛ no wɔfa so no no na ɔma frɛ no hospital no hospital ɛwie buru ne ade mu nti yɛ na de no yi bia ne magyae ne mekɔdo ne magyae ne ma yɛsi ɛna ne wɔfa no 2016 ɛna ne wɔfa ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔma maseɛ na soma ma so no nhyɛ ne magya ne agya no ɔfrɛ ɛna nso kɔdɔ sɛ nsa ne wɔfrɛ nti ana mede me deɛ no nyame ne nsa mu nsa de mabi sɛ ɔsi ne nsa ana ɛsɛ sɛ ne nsa bi a ɔbɛka no ana ɛkɔbɔ ne nua no ma de na wɔbɛfrɛ no ne nka so ana ɔno nso wɔfa so wɔ bi adeɛ si ma wɔfa afɔ no na ɔbɛka no ɛyɛ ne ma bi ayɛ no no ɛnyɛ adeɛ nso ɛbɛyɛ ho bi ɛna nso ne deɛ no nsa deɛ ma ɔfa no no nyinaa nti wɔn nyɛ nua no ama ne na ɔma ne nua na si na no ne ba na si na no nso ɔtaa ba no nso ama ne nti ampa ne ɔfa no bɔ ne ba no amanneɛ no ne ɔfa no no ɛdi amanneɛ ɔmo no amanneɛ ɛsɛ wɔde dan na ne gyapadeɛ si ɛde ɛma no ɛna nso no kora nso hɔ a nti saa ne kora deɛ baabi ɔfa asase no ɔhene no wɔ hɔ ɔhene no nso wɔfa ase wɔ hɔ nti ɔneɛ nkɔ na sɛdeɛ adanseɛ no biribi abɛta nso ɔni hɔ a na sɛ biribia no ne bi bɛkalende no ne adeɛ nti ampa a na ɔka no de yadeɛ mu saa sɔre yi ɛne ne de kɔɔ ɛkeka kyerɛ no sɛ ɔno a na de gyapadeɛ si ɛde ama no nti ɔni hɔ a menyɛ de na dan no mo wɔde prɛs ne hɔ nso yɛsii dan no 2012 ne hɔ no a ɛyɛ no nso de lɛnto ɛna lɛnto no nso dan no bi ne yɛ ebi san so ɛkora saa ɛkɔduu dan no ɛkora yɛ dɛn ɛtiri no nyinaa no nti na aka ɛne mu no bɛyɛ yi na asena no ɛsim no efie ba no nso yɛ kame yɛ di nti na ɛmfa dan no ma no ha ɛna ne ɛkwa nso no ka kyerɛ nsa no ne bɛyɛ dan no bɛyɛ mu no anaa na yɛ mu no yɛ mu no ayɛ ɛna ɔbaa ma no yɛ no mu sɛ ɛna ɛti ɛna ɛti wa nti megu so a meyɛ no a matɔ nkyɛn sɛ ne nakɔ mmea ne nneɛma ne adeɛ wɔfa no ɛfiri no every time ɛna mebusa no ɛna no so yɛna sɛ yɛdeɛ ɛyɛ adeɛ a wɔdi ani mu wobɛtumi ankɔyɛ no ɛna mekɔyɛ nti mekɔbɔɔ so na aha sɛ ne yɛfa ɛna yɛnti yɛane na yie no nti ɔmoyɛ sɛ mfinhyiada ɛdi ne hɔ no ɔmo ɛmfiri no a ne ne hwee anka biribi anka nti ne hwee ano sɛ yɛhyɛ yɛ no sɛ ɛban no ano ɔfa de maa me koraa no a ɔmo ɛdi ama nkɔlaa ɛna mefrɛ no wɔfa no baako ɛwɔ hɔ no a mfita no baako mefrɛ no mefrɛ no ɛna ɔbɔɔ ɔmo amanneɛ sɛ adeɛ no a ɛkɔ so no a moka no ɛko no anka ne pɛ no kɔyɛ dɛn ɛkɔyɛ adeɛ ɛna de same time sɛ ɛko no nso ɔfa no na ɔfa no de adeɛ no ayɛ dɛn ɛma no ɛne adeɛ nti sɛ wonkɔyɛ mo adeɛ nso wɔ nso biribi si ne ase bia ɛsɛ sɛ metwa wu nti ɛhɔ na ne wɔfa no bɛka kyerɛ ne sɛ sɛ wɔno wɔyɛ adwuma wɔ fire service na wɔsɛ mpaboa bi a na nnae wɔsɛ mpaboa bi a na nnae nti na nso kɔ ama no de kɔɔ wɔtae nti wɔn yɛɛ no na wɔsɛ mpaboa yɛ fi ɛne kɔtua a wɔn tenae ne wɔfa mo nyinaa ɛne kɔ ne nua baako adi ɛmu ka kyerɛ no sɛ adeɛ yɛ nso ne wɔfa de ama no nso no a mmea no de sika no biribi a mmea na mayɛ maa ate ne sɛ ne wɔfa no yɛɛyɛ monkɔ baabi a kɔ no na mo firi sɛ 2016 no ne wɔfa no nso de one two weeks ɔkɔtwerɛ no nipa a wɔde ne nneɛma gya no ne wɔyɛ two weeks nie ne sekan nie ɛna kafokafo nie nti maa yi na ɛsɛ sɛ ɔma no nsi sɛ na mɛdi ati ne nsa no a nso nkɔ fie wɔ fo nso nsi sɛ ne nyɛ nso a mema no wɔ hɔ ɔmo asɔre fie hɔ no a monkɔ bisa wɔn mo anaasɛ wɔhene no a wɔwɔ hɔ no sɛ sɛ ne wɔfa no ne wɔfa ase a yɛfrɛ no ɔfabu no momfa wɔn mo sɛ ne wɔfa no ama sɛ adeɛ sɛ ɛno nso na ne ba no mekɔ ɔmo bɛkye ne kɔ police station kɔmɛnta no a ɛwɔ ayi no ɔmo no bu ase nkɔ kɔmɛnta no bisa wɔn sɛ ɛnɛti na ɛno no kɔbɔ wɔ amanneɛ sɛ adeɛ no ama ne wɔfa ase wɔse kan na wɔde maa me na maankɔyɛ na mena meba ɔbɛka wuyɛ na mayɛ ebisa ne wɔfa no nso ne wɔfa no sɛ ne nua no brɛ no amanneɛ na ne yɛ sɛ me ba ne wɔfa no kɔ na mebɛbɛ no amanneɛ sɛ me wɔfa no ama no adeɛ nti ɛno nti na ɔno nso ebia so sɛ ɛno yɛ ɔde ama no saa wɔka ne sɛ no nso me tra
and it's and she had a thing with the no one yet to do first one on my chronic very like you say on the plan. And you move to any said you know another friend on a woman is yelling. I feel sure and also I'm sure fast that media. If I can say sure. If you want to do the I want to say if you don't get any brand because you want to be I do feel the money. Anything I want to do so I want to be a blessing of the money. You are I'm not woman to make me. If you only you know the I want to make somewhere no to ask. I'm a media I want to say when try to I was telling you, we can't also that I'm a comic time. Let them know what to that's really what the other that any woman not can do. I'm far when you want to catch it. You hear the name of the man, so every and coming for one book, you mention and people. I don't know the banner content of a packet when it's not the I didn't know the other financial the canwa and to be here me as a family when did that when you get to the last level of the local and then from the team in the career I think I'm because you know my because you mean in the idea we to the money the money the money no for you to want to run and so the money no that the name and you say, and also in a community. And then I know put more or no say. And you know, I always walk over the yard. I was so afraid that you need to have a say, you need to take by yourself. But the money that you have to pay over here, I'm on the map. You need the money of the man. It's a little more for the ball. And I see another little, you are going to be able to the amount that we get the money to see what the family. I don't know to see. It's a little bit you say a family a lot of days and you do it. And I did not a family meaning not driving not deal. What was the little family? I don't know if I buy a floor. I don't see. I don't know anything about it. I didn't say. I don't know if I did know. You said that you guys were 50 another time. I should be told you. I don't know that person. Let's see. And money because we can to them and the bank to them. And I don't know. And to say, oh, no, come to cry. He said, they are moving the son of the class with the other son. No, the family is quite good. And I can't bear the family and you can do it. And a kind of big town, let's say, you know, the idea of that way. What I think that we are doing what we are this person. And some of them, and it's the crap and some that. You know, I didn't know. And Kawase, your captain is the unfun cat. I'm not saying what the idea that you want to woman of cat. I don't make us a one and the thing I said, on one papa no one money every day. Say a Japanese in a famana say, say, Papa, and tell you what I tell you. It is when the thing I can't say, the sea. What Papa may buy the you are my Japanese. So what would Johnny Papa be? And then Papa one money we are here. It's and can your papa body to show the money? Oh, yes, and what they want, what I will. Even what the lawyer say, and to papa the man,
ɛna mo bɛ yi wɔ no yɛ bɛ keka ne yɛ bɛ kuku akyɛn deɛ. Nípa afẹ́tí ni ọ̀tí àfẹ́ni ẹni ẹ̀fẹ́ ní bá ní ọmọ àmì bá ẹ̀dá ní ní bá ní ní ìlẹ̀yìn ní kúrò àwọn ọmọ àmì fúrẹ̀ ní bá ẹ̀kọ́ mú ìwọ̀n ní ẹ̀kọ́ àkàrà náà kọ́ ẹ̀kẹ́tìrẹ̀ pàpà ní ètùtù ní ọ̀kẹ́ tẹ̀sí ní ẹ̀kí yọ̀bà pàkà ìdí àwọ̀ kiri. Èyí ní ìbùsà yìí èyí ìbùsà wọ̀ ọ́ ní ìyá ní. Wọ́n ní ìwé ní ẹ̀mẹ̀tí náà ní ẹ̀ka ìwé ní ọ̀bẹ àkọ́bà. Wọ́n ní ìwé àti ìdí ẹ̀ ẹ̀ní ọdún ìṣẹ̀mọ̀ ní ìwé ìjà ní ìwé ní ìmọ̀ lè ní ìfẹ́ ẹ̀dí fún wọn nínú. Yo, but that's a papa and someone who are walking and remember how say or poison or papa or the poison who pardon. Never to evidence not now we have that. Anyone who is very happy because we hospital and a dead yes papa the pan or no now you're poison. Yes. Okay. And I will report to the police. Let me say, everyone will suffer. Somebody papa they said that who say apparently because they will see cano one who Madam papa ne ho Madam papa it is said that that what people feel and my papa ne pray and the poison go mo here no woman na and no you na look to papa na ban and kalani tu bele ba na won papa ne ya re na so man na won kalani tu ho tu no mama ho bi you know so my hobby na yiri no wa ba no na tu no wa ta ho ba ba no wan de no wa no ni ta mu ya ba no mo ban no ai ku no wa ngale no on ko wa ye ma wa no tu no tan tan ni adi ba no no wa na an ka tan eni mo ka mi ba e ma no ma ni ku ni se ni ni no ka no ti ke bi na wa san ko no wa ye na ni pa no mo ni no ba ko mo ka ni ti ni ti to ni ya mo ko baabi a sɛ yɛsɛ yɛn ti ɛwɔ sɛ yɛsɛ yɛn ne maame ne na ti nko ti hɔ na mo dan ko yɛ ti fi hɔ me pacho awari nti wo pa kyerɛ sɛ ke wa tie ebe Evans poison wa papa wie no kan okay and that make sure say ya dan ne mu sɛ Evans and the poison bread no madam we are to do the na do the na ka de wa ta na ka ya na ta Akoma. Nanka mepante hata mimi wa tuku ayi nanka mepante kiri eleti mimi plano ni dia na ba kwa ko ya e ko plano bi no ko plano ni ya ni ina me ma se ni ya ba ni pa o ma ni mra no na ka tumi me pacho aye takro and what the poison or anase or poison no ni ni ya bi no akaya bi a mepante na yi no ho ala wa ben ko no atimo o timi ye ko ya ji wani ko na ni na ko na ibi a wata e o beto ni ba hospital sana na ayo me de me pese me ni sent o ye ne kakra wa bra no ne papa ne te ho e ko bi se poison ni ku ni ko no no ti ya bi ya o fu ho wa ma ho bi mo di ni bi ba papa ndi ku ati when you get make us a kakra ana ba ku pe and so make us no and ya ko you ko ba ko no e ta and I know what I would be able to talk about I hospital ade ko no no ko you see ya media ayi ama lenya anya ya bi enti me bo sa bre no ana ode pan no e pan kakra wo poison no na oba na wone ne tie no impuna no wo wen ani ne ka ta ni pa na odi je ne de na ko ya yire ya ka ta yi okay nti ko ya yire ani yire ko ya na ya ayi ya di na bank na bank ko na ni ko ni ta yo wo pa wo pa ni ba no mo pa no na ni ni ka la ni mo pa da ni ko mo ko na na no so de ba wo de po pa ko no aka tire yire ne se o ya be so e ko di yeti a wo bi ani bi ko man papa nko ani de flow se en kalami ta ni e ba ni ni eno de wo ka meti ase ani me se me ya me to plan o di madam papa ni ka so papa no wo yiro ye se me papa nko na tie ana se ye me papa nko na tie na me se me tu me papa
Oh, yeah, 18 what the pan on the pan who catch them, I mean, or you day. By the way, and especially made for no, I mean, if you do not call my work, or call my people to buy and I only see some crowd and no for buy it. And now, and you looking at them as well about it. Very true. I don't know. I don't know. I the first of people man in China will win or buy any test of poison. And the picture say, people, some of the we can't wear you, man. But who you man walk a baby, the picture say, may Papa Tokuro see a poison or a bushia fool with your mamma so can and a second a papa don't want this happen winning in a young grand any be. And you mean now, and you mean now. And you mean now, yes, I know did you can plan about fire. you make my friend, I did the okay. Look at that, okay. So you say, I did really do you I do not have an I make us a detail and say, to us. If we are saying, you won't be in America. If you open to me, I can say, I'm quite Madam, but you have proper the work of Jawa. Evidence, bay, and evidence being a case, only the remember the proper. I have learned that more number of people. That's a reason. I know for 4 years, many people Papa, me papa who you know. In fact, me papa who ye, no me know. Madam, that's the poison. Me no, I did you me no let you. Me no let you. It is a me no let the after the service. You produce an answer to the decision here because I don't know what you are. If you are not a time, I don't know what you are, but I'm not the work. A deal is taking place for many for you. That's why I'm not saying you should have money for your mama. Yo, ain't you know, Papa no can say the man and I say no. Ain't you say, well, we a question here before what I say. Say, I even the poison or papa, the patrol, and the still poison the papa, and what she or what money or what ma Cecilia will put them sign what ma a man also. I can't tell you. But the little damper, you want to control. And look at them for the time I come up with 5. When you school, pharmacy, which is a lot of Tiana, any mamma to point, and I know I'm a man. Papa, there be the old teacher. Why is it? And if you are papa, be in the now the man who I can wear. And then I make sense, I can be a gabby. And I think I'm going to you. And not only when you want to want to be a woman, if you know, and look at any other man in your day, you be a not because I hope I no, I'll be careful. Oh, I won't be a control. And you see how the family of the not you see what the amount. And I don't know what I to the round to I can about any hand question. And I don't know what I'm going to you behind you. And by a more than a thing to buy the catching there. I will be alone that together. Another name I will give you another woman that they are more than a penny. And I'm to you. Then you're doing somehow coming in for not a man on quite so. Not a cool Madam, so you can see a big year. You can see it. Also, I would not have a down and for home.
papa ɛfa ho wadaworoma ɛne ɛtɔ kwa me bi so we need enti papa no ɛde nano ɛna ka kyerɛ wo sɛ yes okay no mimi tu dia mente mimi ya ni ya kama ni ya sawa sio bibi tu hata kabisa ana hizo bibi tu kwa ni kwa boss kwa ni ana kata ni enti mimi kama ni mtu wa ni ana ya sawa ni kata ni mente ana ni kwa boss mimi ni mama so hapo mimi kwa kama ni mtu dia wa kwa enti mimi le bama e ti ba han ti ba le ti le bon o mo na ma no to na di ti kan dia en le me ma di na ye ka de ti me pa cho nsc na o ka chere na be nsc na say na di fie na cho na wo ka chere busia pani no wa pa ba ye na ka chere ni tri so wa di no mi ani bo na ma ni na mi ni mo ni na ma na ko na ma ni okay me pa cho sabre no a na uofa yes and ya mana o yare anana ne ho de ani ko ko me fa ni fi trenda abi o Evans papa ebre wo si ginaye safa efie no na eye ne yadiem ana sabe na ho de me ni yare ko ti ni enye ni ntumi tra ni na no 2019 ya no ni ya 2019 esa 2020 pacho na wo yare na obi a won yare ya ne ho de no wo che de japade de ni tro ni yan ti ati de ni tro ya ni sa ta ni ni ya ta de ni ta la la ya tu pacho oye de na che ebi sa nse ni ni ti ho wo di sa nse mo ni no fi wo echi no na papa ne ka tira wo na na se wo ni nyama oh that be something after the ebi sa nse mo so yo ni ni mo no me papa ne yare before na poison ni ye adwuma na ya adwuma na ba ya mo poison wo yare ba enti se na enye adwuma ya no nyare dia o se dey wuru to obi poison okay me see that's the me ma ni ani wa ta o mo to no ma ni dai aya ne dien na ya dai the man aya ne dien we dey dey me obi oni woni baby pro obi oni woni to no ma nta ni ma o ma nta no tra wa na yo tre bi na ma ho bi bi mo bi ya ya ri mo fa ti bi ni bi bi ti abi ka ni bi a mo be bi a ni ti ala ku ya ti o ko ni na bi ni ni ti ya ni ati na ka mo ti aha e bi o ho ala ka ta do do be a do ni ka no so de e no ka de Christmas enti what madam ayo ni no mo na me ka ti ti mo ni an di ti ka ni ana na what fa efie no e bi oba e wo kai wo ko boso enti what fa efie no madam o ka se wa ko boso na ko fa so ni na ibi ni fi na me e papa ni mo na fie na wo here fa na wo edru ana mo se fi ni no ka ni e dan no fi ana mo ni ni yan ko kwa sa de wo ka enti ko bi sa ni me yemi ye no kwa me ka so difference ni be big na chi class side papa me chere say enti mo ko hono mo ko bisa efie no madam amu ti na me fa sa right way ni so na no fa wa de won krata amao me na ka kire o ma me ko ti o krata na bra papa no efiri ho because na wo access to the room we were papa who was a wuru and I will fa krata no na madam me no family ni ya ko hospital ana nkwala na chi so papa ni ni ko tu ni bi ni ni fa ta ma me na me fi ho no fa yere bi ta se me ni kwa ni ko fi ho no e da ni ko fi ho na na o mi ko fa no fa ma me ni fi afi de ni fa na fa 2 days enti wo de le dan na ko fa no fa me ma no bi ku ga enti ya de ga me no fa no ni ti ye ke so COVID time ni kwa me ko na me de na me de kwa the hospital ni ko na on ka tell me say free and so doctor no try ya ma me say
me from to na was him am say me be ku dabi na me of anu a obisha pan ni ba be kan ndo ba ni makofa kan ni adi ni na aba na doctor ni my report enti me ni mo na mfa de ko fiem na mfa de report ni ba say the ade chi samiti sa ade akọ that I know way enti me bo any say we nu nyina snake no na akwaje ye Gabi you ko bi bia na kwaje snake no the American won't tell you papa kwaku me asie papa kwaku buaten papa kan se se ne ba akokra na aye ne bone a wo mu o maka ne nso e bone be no mo de ye no anu na me ka se no so kwaku me ba se papa ne nim se ne manye ne matan no wodi ne homa ho yawo kwaku buaten na aboa na me kwaku me ka kire wo se enka papa ne ba ye wo ade ato na enka bra ne mayi ba ba pri wo na kasa de amaw because madam madam enu ti na me ba no efem ni ni anu e se ya ka kire we se ko ntwa so wo ntwa so no ne aye de mo ye ni nti and wo ka so wo ntwa so because that is the way we ko foku wa japade ho na wo so se mo ba ye mu eni nuanum bibi madam bucha me se me no eni bia ko da na dai bucha wo me se me na gina wa ni na ko da won ti me nyina ho ne wo nko ana me bi jan da be no nso ni abi sia o kro bi I said me bi ana we bi sa me si bi kan about wono ne what the right to ne papa japade ba kwaku buate ma mi sa wasem ba ko me pa cho wo papa ti ase na wa frame me papa wa frame me se wo papa wo ankasa wo papa me papa frame wo papa frame me pa cho o frame na japade be no gya na wa kire me papa me na me ta daka si me ye se ajapade be nya daka wo papa wu na fa de me na me ta daka wo ajapade wa kire madam me bi se wo papa frame no o ajapade wa kire o de madam we ni right way ni ababua wo no se o ajapade wa kire me pa che wo fa asie bi ba be gina hoje madam we na wo ye me see omo see on papa ni ye na me ko me se wo papa kwaku buate o papa free wo ja ajapade wa kire na mo che mama no ana ayi wo fa asie bi beje wo papa ajapade akenten so adena mudu se ya poison wo papa ku no na mo antumi anya police case mo antumi ama ya anche ojane ya ni afilia wo se kamu ye e wose munye case to dabi munye case no to e wose munye case to ya wo ti ya wo ti en ti su ampa se wo ma bibiri na wa kwala bi dibone o mu ni na me tie o mu dibone na mu afiri ho o mu didi abone o sense wo bo aka entam se abranti poison wa se de wusi ka no opa me se me fa me ka kire me opa na me wudi de me so ni ya yimi opa won fa snap na me yem famous se me na yes adi gane ya na mun koku no mo de mo ti ya ma wa kire na bu abodi pa no na mun kwa de na mo so wa ti me ya no kwa ku pati me so kire me ne sai madam free mo no waja japade wo bi no ya na eno na me person ka wo yima ma me ni won san kan se omo ti se omo papa japade ni ana bibia na me na ko family ko bibia ni ho omo no fa da be no be ba wona me na no fa snap fura se ma fon papa dia se me na ko ambo ni se wudua bo wa kasa wudua sa bere ya nsama nkomate ya si nkofo so e bo wa kasa wudua sa na me ka to so woni dia kwaku buate bo wo de sai wo se me bodua se asai me ho se me wo fa nkase fie wo de amame ana se me wo fa eka ye de a me ntire mo afebo se me wo fa ni braba gi amemu bodua sai wo ho Anuntina me mane fa sa hwe ma wo bodua sai wo ana me kana se o me bibia se nchemu a ko ba bia ho no wo na bisa se se kwa na papa be kato na kola na nka sakura wo mu ni kura na ana na bisa enokura bayin kwa pate enokura bayin
ọbẹtí náà ó ṣe náà wọ kasa ló kakala ní ìlú wọn kasa ní ẹnna mi kàn. ẹnyẹ sọ obi pata ní ọdún náà sẹm báyìí ebu ewa yẹ bu pọnù náà sẹm náà wọ kàn no wọn kasa ní wọn hunu ní ẹwọ kẹka obi papa ẹyàrí ní wọn máa hɔ a ẹnu kyẹ sẹ wọ poison ní papa ẹnna ẹnna mi yẹ ba ní papa ẹyi ní sísá ẹni ní ẹ ẹ otumi ẹsẹ ní papa otumi ẹsẹ ní papa. wọn ti sáà náà ọmọ abẹyẹ sáà náà ọmọ abẹyẹ. kwakwe pẹ wọ ẹja pàdé ẹtọ fama ọma pẹ wọ ẹja pàdé ẹfọtọ wọ ne fama. ẹjẹ pàdé obi ni mo bàkyẹ yẹ kó kwaku bu àti àwùjọ ká bẹ ti àṣẹ. ẹni na mi kàn sẹ ẹ wọ́n sọ wọ́n ẹjẹ pàdé obi ni mo bàkyẹ yẹ. ẹ̀wọ̀n sáà náà obi nso yẹ ẹ̀wọ̀ àkàwọn tó ń tìǹà wọn nso yẹ di ẹ̀wọ̀n kan ní. yẹ sáà tọ́ ma ní ìta ní wọ́n họ́ ní wọn wọ̀ yẹ yìí abẹ́ ni wàá ma ní wọn kàn jẹ́ nìjẹ́ wọ èyí tán ní sí èmi àná ní sí èmi àná omi àná kan kọ́ ọ̀kyerẹ́ ọ̀bàtà ní balẹ̀ ti sẹ́ ọ̀bàtà ní tìrì sẹ́ ọ̀bàtà náà ẹ̀wọ̀ họ́ ní ẹni níwọ̀ fà ní kúrẹ́ mi náà ẹ̀wọ̀ ní yẹ ìlú àti ọkùnrin àná ọkàn ní kúrẹ́ kyerẹ́ sẹ́ ọ̀bàtà náà adé bi náà tẹ̀lé wọ́n sẹ wei na yẹ wọ ya ne nua no mo nketewa ne nso ẹ madam ẹni bí ẹni ẹni àmì ìtura fa ẹma wọ mo. efi abusua mu enti ní nso ní ntí na wọ́n yára yẹ ní nso ní ọ̀nù wọn ni ma sẹ́bi ẹ̀sọ́ sẹ́bi ẹ̀ nyá àdó ne kọ́ ti yà no ma nkùdá mìínú nu afẹ́ wọn nso papa no wọn nso yẹ dẹ́ ní nkùdá mu. wọ́n sì nkọ́lá náà wọ́n wọ dàmpọ̀ hɔ no deɛ ɔmpo wọ́n mu nkọ́lá náà wɔ dàmpọ̀ hɔ no ɔmpo wọ́n mu. tí wọ́n po wọ́n mu adé ntí ni wọ́n ama ne ma no bie na wọ́n kọ́ àná ọ̀dẹ́ máa wọ. deɛ wɔn ntie dɛm ne ka no na adeɛ no kɔ ahia no ma yɛ na wɔn adeɛ no a wɔtwerɛ ho ne ade no a wɔkasa no ne ade no ne ɔkɔ no yɛ ne na ne ne yɛ edwuma deɛ wɔn wɔsi wɔ papa ayi wɔ fa de ne kɔ ne nua bɛɛ ma de ne kɔ hɔ no na wɔduru window level. Madam, Sata me time 2012 minute 2012 no ka 2016. 2012 mo do window level ade na foka na ko bisa ho. I said foka na ko bisa ho say. We dey mo fetch na mo ko ho. Na mo ko bisa say. Say na few branch it. Yes, not be say na ni da ana say na ko say na ana mo mbra. Kwa ko bu Sheye papa na adie na wo ye no papa eya no me so wo papa free mu obi an pre wo papa ja eya no me ma akala ni tina na aba na sesa na wa betra obi a wo wo papa ja no wo bo wa ya sesa kwaku bo bra ne ja wo ma papa ja pade mo mo so wo na wo ni ma bra na wo le ka na wo what the woo of a mountain and the sum no mimiti way, some of Mamia, where you're not some warfare. And the woo of a mountain that saw when it's all about Sumono. Madam, that's right. It was what you shake. One more yodium, no, Papa. One more yodium, no, what to touch it, no. A day be a woman. Obi ni wa wo wọn ka ba ni mu o de pa no kwa poison papa wo kwa no obu papa no de asese ne papa mfumpuo mu aka na no akala bonu le no obu papa no asese ne papa mfumpuo mu enye so no na ya akra boni na mom no na nani adan wonu na tibi sori gina wonu na ya adaka asema wo keka ase no sai say ya baba che wa wo benya evidence ade na wonya sa so papa o ma ho enti no poison wo papa tiremo am some year program me book ran for na kra say nsem na wo keka me ho so papa Marco yem kra Marco medasi e wo akonya kese a wo de amami na me de enchia sonko enchia pesie efri currency kaso ye ema atwefo ene atiefo nyina eben metena sisi ya no hu se currency nupa ye de abadwa so a ye fe no Zahara Mr ene ne capsules ye fe no Zahara G capsules Hindi Herbal Mr Zahara Man capsules ye no imu nkomo emu adanse emu chirechiremu ene apomuden nsem ane ye de besom awie yi no do foi nkomo ye sese ye de ye dura ye fe no Zahara Mr ene Zahara G capsules ana edi kan ewo nkomotwetwen mu sa drowe eye dura oba ene bema etimi nom sa drowe eye dura eye abibidro kan se uye oba na utie me na o mensese no oba bi wo ho a 5 years ni ontimi emu ne nsa 2 years ni ne mensese no emma sa uye oba na utesa oba bi so wo ho a
obu ne nsa pains pa no namu oba bi so wo ha onya ne menses a da kro pɛ na atwa sa wo yoba na sa wo ha we na wom na ma wa wom unam amanie mu oba me see ene adura aba ebeboa me kanfo adi ho adanse edi amaw se pebi sisi a ene Zahara mixture ene Zahara G capsules na oba bi so wo ha infections pa hanom wa come for so many years ohun sisaye bia wom eba na ekọ etimi ma sebi ensansan bi etimi egu na himfie oprekesen etimi so egya no jonso ya ti sa wo yoba na utie me na infection bi ti se gonorrhea syphilis anase chlamydia ene wabetena na wako akon uhun sisaye bia wo ma oba Cordra store pharmacy shop herbal shop ba bi eton aduro Ghana ha wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara D capsules oba bi so ho white pa hanadwen ensuo bi egugu na sabi pampan bi wom oba bi so ho a egya no nkikaye oba bi so ho a eba ne sa na ama na himfie ho no abie kakra sa wo yoba na sa de we wo ho na wanko amsrawo obi beje waware wodi ya ne se obepe Zahara mixture ene Zahara G capsules enu ne adura oba onoma ebeboa ama wa himfie ho no achi yopo white na abetena wo so acha wako for so many years uhun sisaye bia no Zahara mixture ene Zahara G capsules eduro no ayo last stop Cordra store pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pe Zahara mixture ene ne capsules na efe no Zahara D capsules sa oya bema so na utie me na innam yare ene wabetena bema bi wo ho wakowura tokrobo ni mu me pacha sen wafa innam yare bi ti se gonorrhea syphilis anase chlamydia eba ne sa ama ne bema no efon ne bema no ensansan bi ategu ne bema no ho prekesen bema bi wo ho a ekurokro bi atoto ne bema no ho wo jonso na wo bre na ochim ansa na jonso na etimaba owa bosa jonso eka ne ntantem owa na jonso eka ne ntantem sa uye bema na otisa ko ba bia yeton aduro bia wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara D capsules na odofo bi so wo ha impempi no wadale awie no na yese de bibi ene nam no ho no ahokeka pa sa de we wako for so many years wako akon enso ohun sesaye bia odofo bacterial infections na ene wabetena no edura ene aba ebeboa ebeyi ni nyina ede afiri ho ene Zahara mixture ene Zahara D capsules na say do we eyadon won so odofo nubra ahodo ane yakeka bom atwetwe mo hoden no se wo ho na wo weak immune system me pa chesen wonko oye bibi kakra bi a obonse wabre na o te so o 90 kakra bi a obonse onko na onhuna mane de bia e wan ketenkete obi wo ha wa 10 years ni oda ho bowa ono nko de bia infections na hanadwen ekọ na ba oda fo wuti sa ene u pedra ebeboa ebe boost immune system no na wo pomoden no akọ nima oda fo me see edro na ne Zahara mixture ene Zahara D capsules na say do we eyadro a ebo obi a osa pa hanadwen oda fo me se me no to nchia oda fo bi wo ha aduane ntone yema me se amane hunu pa na ohun na ote so na obre aduane so to ne yema boy na ohun amane ubonsa ne boa no nyina ehyehye no ne mfe ubonsa ne chinkase na edwan no na ne ho ayira no obi wo hompa otimi nya adwene bi mpo se obi mpo na ato na duro odofo me se enya doto eye yare na yare na adrupopa na wonya nhyiaye na adura ene ebeboa wo osa na edi 15 years 10 years a wako a uhun sesaye bia no Zahara mixture ene Zahara G capsules enu ni adura ebeboa odofo je na mesi ebia na onti bibia se na ma no so da TV no so tu de fa bibia onti ase bia ofre ya ye benya daje achechuro mu 0246 34 34 83
34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Order for yabako ya dry friend hindi haba Mr. So na say draw we ayadra yade abase yade bodo bia malaria fever pa hanadwen obi o ha de bia bose nanum ato nanum aya nwonwono ontimi endidi enye kama de bia bose ni ti edwan no tipaye pa na eteno so de bia ono nko na aposo na eye ne ya ohunu de onye no ho obi abesori anopa okoye adwuma no ahoden wo ho no uboso no nko na pomden no na atosini odefo utesa me kamfu hindi haba Mr. Edro and the amount and no near dra onoma abeboa na o type for the na odefo aye kwan kwato so na wako ako for so many years uhun sisaye bia wo no hindi haba Mr. and no near dra abeboa kodra store pharmacy shop herbal shop bia bae ba bia ye ton odro Ghana ha wo de bowura ho wo se wo pe hindi haba Mr. and no near dra onoma abeboa na say draw we ayadro odofo no brabi wom se uko check sugar level na de bia na ekosoro na adane wo ayamhihye odofo adura abeboa ani hindi heba Mr. wo pressure na adane wo dadwene ene wo hawo odofo ko ba bia to odro Ghana ha wo se wo pe hindi heba Mr. enu ni adura abeboa na obi wo ha adwuma oye na eden me pa chesen oye adwuma eja ho ogina ententen eche eba ne sha de bia boss na pomden na ewo fom odofo me si adura abeboa ani hindi heba Mr. Kodra store pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pe hindi heba Mr. enu ni adura onoma jalie bia ahinta asie wo nipadua no no ebe yini nyina e de free ho odofo yabeko ya adura etwato efe no Zahara man capsules na se adura we ayadura yade aba bonten yade bua ba ma bia se oye ba ma na utie me na 2026 usama excuses am sero ba ma misero jaika fi se aduro papa aba a ebe boawo aduro ne dinde Zahara man capsules ba ma bi wo ha me se premature ejaculation pa ene na betena odi boy ni ya se ya se oye ba ma na otisa na premature ejaculation ya to din 1 minute ba ma e ma twetwe edi hu fa ba ma me se Zahara man capsules enu ni adura abeboa ba ma bi so ha weak erection me purchase saying sabi esemuna na adwo eba ne sa na emanum gwase pa na aka no 2026 emane se omum page na gene men kofa obi baba emfa ne metena dem na men gene no se uye bema na utie me na weak erection no oso wabetena wo so onsore wo so a mesrawo wa duro ene Zahara man capsules se uye bema so na utie me na sisi yale pa ha wadwen bema Kodra store pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pe Zahara man capsules sa uye bema so na wo ho na onkomwon ayemre bema me se wa duro ene Zahara man capsules Kodra store pharmacy shop ba bia to do Ghana ha wo se wo pe Zahara man capsules order for the numbers ni biem 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Other for me dem no barian de bia meka ment na ho emma yare no emma onye mobo enhye dem ansa no to anamo apɛ currency nupa yade abegya so aye fɛ no Zahara Mr. Eni Zahara G capsules Other for uto aduro na wo de Zahara Mr. no na be yensuo amene Zahara G capsules na ebebo boost immune system no asa to infection bi ase eni Zahara man capsules ebo ba ma bia me se waye mere eni hindi haba Mr. ebo do phobia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes any na betena Other for you no pay ba bia Ghana ha ye ton aduro se eye pharmacy shop herbal shop license chemical shop ubowura ha ubenya bia to na me se obo se uto aduro na nyame di mu nti obaya danse
waka se characteristic aduro no ye papa me da se mako Nyamisha Eben. Ahaya Akube 87.9 FM on your TV. Or say Chrome TV Akube some Jumedi and worship. And I would say good afternoon, Marcos. I really love the questions you asked the man. Quote, if one of his children has poisoned the father, and because of that, the father has denied him of inheriting his property, then what about the other children that he also denied? Brilliant question from Pat. Second D, and what the message everybody was this issue after someone passed away in Asante people is very bad. They have to cancel it. Offer my dead body to marry an Asante man. It's too much. And also a message or the eba, you know. Was good afternoon, Mama Coast. What Kweku Boateng is saying is absolutely nonsense. Please help Evans to get his property back. I'm sure his father didn't leave anything for him. That's why he's taking his uncle's property. Papa dear. Obo, me oye. What sorrow dia so? Adai. Ene de me yabo. Hepatitis B. Oh, Hinay, Dr. Akosia Dia, what power specialist Herbal Hospital? Hey, yeah, dear, what's a yabini? What hepatitis? I hear someone award on Kwan Kron. Nancy, be for Quakency. One of the hepatitis award. What ya to be America? The UK Bruchimem, Nakas or Genoqua. Sir, na fatally van will fry don't you? Ebeko, prostate, Sacompa to Goma Bosso, and all set it, Sewa, Seco to Genoa, Gossoko Sokra, Foko Power Specialist Herbal Hospital. We're drunk, sir, and you went go. Oh, say you don't be. Oba, Chira me hose mebre. Kumasi, what for yes, Lebosum Road, just what filling station overseas and grind. Quabenya, Pokiasi, SCP Quantum Bonuso, Takrade, Anaji Assets, Anaji MA Primary School, Shanimu, telephone 0244 544 422 0200 383831, WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital. Yajela stop. Men kokura brenyina mada sopepche Olman obina na yire na mode ne ko hin musaba madina chi mani muhre gafra nim se woninye ene ubehia ABA Herbal osofo 3 days osofo oyani osofo abrante osofo rasta bromai dokota kunyini no obepie wa santiman mu wono na da ABA Herbal Center no say glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa hwani na woni ate yenye operation wo ho yen sha hwehweni wo ho yen fadro so mu yeni so wo ho eno an se wudi keke santam him woni so da ho clear woni how kra say yen nam how padia ebi ebetne se wo bod the bridge kojo takra no kra wo de kwa ebi ebesem na kenya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower no na Maya Mamma Kwaba, FM 87.9 FM on your TV or say Chrome TV. Mamma Minyaba Kwaba, Mamma Mimwa Kwaba. Yeah, I know. Mira Kwaba. Yeah, I know. Okay, yes, Summons Vita a guy was here to some Umyango. Area de Marcos Machia na Machia Shafun na Yabetsna ha ne ya pomudin hon komo. And I near chef for a barbechu then chiastron every Pemsan Company Limited, a marsha for near chiafuina, Doctor say, ma pomu it's a sing. Area obiwa na or complaining na koma just or yan hoshia in ye na koma e bomweni, just a comano e pentem e jani crick. Mr. Sadia Marcos, a buesia funo. Say, Ukutasa, Kumani Bino and Shea, and here, a Johnny the Adisa Gadugunia, and now my name answer, Monsieur Bomadia, Neko Pessamens Vita Herbal Mixture, and then the capsules, maybe, Nano no Miss Answer, a dray, a drone was Swabia, a bois. A yaw beer ni pedianina mutitru, anyone always see yadian a dray dear, hey, or motia, just almost sonny through say, it's answer a draway, Siemens Vita Herbal Mixture and capsules, jai, just a young one, my dear Ancasa, Obiwa, not Sanya Mekai and Nitifa, a pine or ga or noa, and nay, unto me nebby, or pon a juma.
okofia so obeka nani agu so pa no age na home no da bi obemiemia phone so santi da bia stress afi wo be hwe na agya ne tipaye na o complain ni tifa pai no obi wo ho nso a exercise yi wonye bi ade echi ade esen wodidi gumu cheko didi wie ya nso na woda enche na wo veins no entini no emu asisisisi moja entumi nni afru sani ye mani padua no enya ahoto enti yakoba ne sa da ne da na wonsa ene wonan nyina ye titiriti esanse moja entumi nni afru sani ye woni padua ni mesrew ekoba ne sa bomodin a ne persimmons vital herbal mixture ene ne capsules yi bi ne no maye afei menua ma no mo a mo konfitira na aye bibie wo ho obi besie something which is there no mesrew bomodin a ne ma wonsa enka persimmons vital herbal mixture ene ne capsules esanse eduro yi ene beboa ama oba wo mfiti kromu ate kroje moja emma no eba beba na esisi so yie pa oya obia eni akire sisi yade sasabro obi wo ho ada ne da na jonku eye ne ya ne sisi na beti ni kotoje chese oje ne ho anye mesrew eduro no Siemens vital herbal mixture and afi ne capsules so wo bomodin akọ pharmacies ahodo na ukoto ye nro yi bia emfa wo pen no meduro no bomodin na frɛ doctors e wo 0244 718 557 and afi 0241 604 702 numbers no ene abobo no wa wo hwe ye numbers ne go screens no eso wa wo tie ye so numbers ne abobo no bomodin ase wonsa eka ye nro yi bia wo be bomodin a no afre numbers no na oni doctors acheche nkomo said ye be ye omo be ma code no ana omo be kire said ye obesifa anom aduro no ebi wo ho ana eye lifestyle ofre doctor no be di nkomo na wa kire said ye be ya wonso so apomuden ebe konkan afei ema ne mema na matenka ewuo matenka ate akono mesremo Siemens vital herbal mixture ne capsules ene bedi wa kagyenemu ama low libido na etete wo no ni nyina so etu acha na efie ho ayede bomodin a ne kope ye nnuro ni bito esanse ennuro yi ekuta phytochemicals a eye nnuane nnuro stronko a doctor enam ni nimde so aye edi afrafra nnuro yi nti eduro yi se wonya binom a eboa ema wo immune system ne krampo no bibia tumi esisi so said ye be ya se yade bi epese ebowura ni padua ni mu a ebesi ne kwan mesrew me kan na meka na ni breso so kokko pa aduro yi bito mesrew ko pa bito na koto aduro yi a wo beba bedi adanse piewa wonya aduro yi bi na wonom a wakoma ebo periperi wuti fair paiwo wonsa ene wonan a ye titiriti moja entumi nni afru sane ye na wonso so wo konfitira na wo bre sisi yade ne honam yaw no ni nyina etubetwa afei ma menja ide aka no emfa ma menua Dr. Eatwell no fa preke natural powder ana se preke se powder no entwaye nso Marco weda sibio na yaka se duro se de na nuaba edi kan no uto agan ni wia na unwie o so de preke natural powder no eka ho na de tene se preke natural powder no ewo phytochemicals se do di kan no se ene agan ni behie mu a enema ye no timi ye no udompem so wo ha wo dompem a me pa cho tie ni pa anasa wo ha ewo ntinimu abro no ka so nerves no mu a me pa cho eduru abeboa pa no Siemens vital herbal mixture and then the capsules no na preke natural powder because eduru no mienu behie mu a se de na me kan ye wo chemical bi a etimi ma ne ba ni padua no abeboa de di kan nitric oxide nti se untini no mu asisi ebi a wachi bremu ya ya dendenden pa ntini no mu asisi na so pese ntini no mu da na moja timi di afusa ni ya me pa cho kona kota aga na to preke natural powder preke se powder no da bia ya kasa asem we se immune booster nti nkwamwa na o ma ho odin wo fom se wo benum aduro bia ma aduro na tima ya adwuma ye a wo se wunya bibia betima boost immune system na ma nkwamwa na nya ho odin mapa nti eduro ne ko ni padua no na start ye adwuma enu nti na da bia agan no dance no ye kese because agan no so wo nnuane nura hodo bi wo a etise ayina enu so boa ema ntini bia emu asisie ntini a bi asrade bia dedam moja fia bedam ni nyina mu beda ho na ma oto ase etwetwe nyina free ho akwa ma obi a ne na se ye ntitriti ne na ye ntitriti ni nyina be free ho akwa ma na onso wetimi ade wo ho afi so de ojane nan a ohum moja wo mu no hemorrhoids I friend koko no be pacho
wonso kona koto aduro no bi moja no beko no ye internal hemorrhoids sane ma ni nyina be ma eto betwa afedi aba betu external one abetutua sebi woto kwan na no me pacho o to agan no ato preke natural powder na kan ho tonom ya bonse sane ma ni nyina betete free honom obi ho a onya rectal prolapse ne kokobo no sebi kogya na eyi aba me pacho ni nyina woto aduro na de free numbers na de bia ka ho asem no 0244 718 557 0244 718 557 and now says 0241 604 702 0241 604 702 na Marco ye ka biom say ebia na oka akoma ho asem wakoma da bia wo ya na wabre me pacho ye bibi kakra bi no wabre o nanti kakra bi no wabre me pacho koto preke natural powder no ebeboa wasiesie wakoma na ye adwuma ye bua na ne heart rate no se de si bo no rhythm no kra anye wo se odene sato a ase kum edede pa me pacho kona koto preke natural powder no oto no mu a be ma akoma na dwo fom na bibia e kama de ama afa so ye bema na wo jonso ne mu pai mienu chese wo prostate no ha wo ho se oha wo ho de me pacho to preke natural powder nanom onuma sa ne ma ni nyina to betwa afa so obi wo no na ono nso de ye ne se sabi wo jonso kakra bi bon se na se aye dududu okay eno so e basa e yo how bebre me pacho ni nyina no wo beto agan no ato preke ne de aka ho chese o how bi wo ho UTI urinary tract infection de wo ho me pacho ni nyina no preke ne betima boa masa ne ma ni nyina afiri afa nkwamwa no ebenya ahoden mapa na yarewa bia ba nipadua no bia tumi akon atia na so open pa bia tu aton a me pacho ko PFA pharmacy e wo Kumasi Neuro Junction he ya afa so Colinac Dani Herbal Ashton ni mrom ubenya bi o sanso na Costa Pharmacy ewo Kajetia one Children's Hospital ni di nhwe ni mu Freddie Mens ene Rock Pillar so ewo KO nkokon so ubenya Hillside Pharmacy and I say Isaac Drugstore one Antiakoba ubenya bi o na nkran so Repage Ventures or Kanshi Drug Lane one ni nuanom Tenatet Halus Herbal na Angel Herbal no Be Nice Snowbird o nyina wo ombeboa na de aka ni nyina no ye numbers no ho hia je na de frɛ wo frɛ pe ye be kyerɛ na nso watime nya duro no bi ato number no ye 0244 718 557 0244 718 557 afi 0241 604 702 0241 604 702 na ye kasa gan pe eto se ubia nkotobi no mfe da sipi mako eye Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumadie no eno na wo hwe na wo tie no na yenko fa ome Herbal emra back clinic so when him how nko de Nyankopon na esi aba behwe wo de bia meka se enini bi fra ye wonsenchani bi wo ho a beda di e wa enini so e na che se enini bi fra obi hu ade se bo obi hu ade se ngusie obi nso wo ho nsuo eta nini no eso obi nso wo ho aso obi fra chire ba obi hu no se obi na eba ne nipa ne sha atade kokwa na tuntum na enso se nipa no amen no a ohun nanim ni ye se eye fi anase kofi na ebe eye enini na efra na ebo nkaye obi nso kura wo ho a ne nso ye ni wisi obi de ye no kusukusu obi wo ho anani no baako hunu baako nso ehunu so watena ho a de afira no a ehunu no ebeba be kan de ehunu no amani mienu nyina afira obi kura nso wo ho a se ye so ade se na se ye so boba ana lighter obo nse bobo baako pe no aye mienu obi kura nso wo ho a bobo no nyankonton bi antwa ho nhia ono wo hwe no beka se nyankonton atwa bobo no ho ahia na se de bobo no ehye ebo emu no aye ni no na efra na ebo nkaye endi so how we be how afa number no frɛ bra na erade mfeɛ so emoa wo number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 and 0550 57 00 75 enunti no baby bia
a wo anim ha nko a de se tutu keka wo ne saa anim ha wo ne de bra ne Awurade mfa me so emu a enu etire no wo saa nyale wo a me bebo so ibia bomodna ne bra se wo kompo asthma stroke awo hernia me paucho saa wo ha we ni de me bucket wa kora ma woduru a wo ho beto kompo ebo me ne emu kompo goita ebo me ne mum eno ne timi be se ni pa me mu se nkora abo no Oba na se ye ma aduro ni bi nom na se o de bi sra so a Awurade fa me so aboa wo apepa ni nyina firi ho e wa abra ye mfa se kai enka enu nti kompo asthma stroke awo e na wo hwede a mesra wo bomodina ne bra na Awurade mfa me so emo mesra wo ene ya amabai no se asthma wo so asthma no de ntimi ye ne sei no bibini bi antimi nhwo je se me ne nyame e de ho adom akyede ho nuro adom me Intimi many pamiensa se ask many be how me pedia how ache oba na okrata na ekura wo no e mo 5 years a eno ne de efo me hwenchew na sa asma na how 5 years a doctor aka kire wo a wako hospital a ye de bodin wo ha obi animu ana ye de be kire oba pa kosa wonu waje hospital ni tumu a na se ye kese a eno no mehwa achew na se ye de sheto kuro bi mu a wo bodin kura no wonimu de a ye modin wo ha wo so wajitum se hospital we e won kana ye kese na se wokuma se ye kese asma no mehwa achew me de duro no bechew na wa dance ye ne da meba ha no me no ba beka endi se wo asma ni bi na se woni sika wo ba ha me de mani pa me nsa mu nyina monye ma emema ne ntampa dance an etumu nyina monye ma mo ba sa asma no me de duro no bechew kwa e wo ha wo de oba akokura frame ya me de duro no be ba ha na me de duro na brew wo no bottle ba ko ni wi ade asi no san bra beka na amansan ti minimu de meka enu nti yade bia e ha wo no a etete wo no fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo a afrɛfo na mo frɛfrɛ no mikasa wia e na me pick number no enu nti nkasa number no e ya azan e na line no so na so wo hye enu nti se e ye nansa na wo twekura na wo be frɛ nyamu a e ma wa be mu wo de koso a ne frɛ ne ye be pickew na wo so ye pick dia ni na so wo kura to wa wie o mi Herbal Accra ahudome roundabout e na ye wo e na Kumase nso so no ye wo ebu akwa sepase no ubesi ewo sepase ga wo mesrew Accra no wo ba ye buki ansa na yaba wa muki na so ba de amesrew da bia ba bia metene bia meka se ye be ma wakọ enti wo ba no afrani ye buki sepase de da bi ye muki utu ka na afa o ka no ano na wo ba baby bia wo no a opese ye mfa aduro ni bi mre no mesrew e de aduro ni bi ba brew eni gisem ne se me de aduro ne minni kan yu sika ansa da bi me package no ani nyina na me de abrewo na sa won sa kan aduro ni wie a no asan di misika ama me sa na me ye no omo de ba de wo de beba eni panages aduro ni bo ano nko ade a sa oji waduro di amo me unsuro oji waduro di obi ya wie na no refi ne ho refi we refi no ho obi kura wo ho amo me wo de aduro no ma ne sa no a aboa na wie no charge na wo de to no so no wetimi betu akora aboro sa e manfo ni musa edro na boa na wie no di obesan ba be ya ama wo no enu nti wo haw bia e ha wo no fa me number no frɛ ne bra afa stroke ed what to form team ama wa no achia ama wa nkasa wo fa adwojo be ma stroke okumu be ma stroke no dia aye ubia no pa to fa me number no frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo a me pa cho diabetes ne pressure e di stroke ba sa wo haw kro no asen frɛ ni pa ni na diabetes ne pressure no said the stroke will bra wa bon to tia for man for my odofo said the watia fufu anase mattress so no anase wo ho ana na ho ehyehyɛ me pa cho so na ho hyehyɛ sa anase o tia form na dofo sa na so wo pressure na diabetes ni bia one e the stroke eba esen frɛ ni pa ni enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo enu ache no wa wo ba akora no wentimi nkasa waye mum obi kura wo ho a ne ba no tene nsuo obi kura wo ho akora ne ntimi nkasa no wansa ntimi nante emanfo kura so yinsu ba wo de wo ba kan se doctor de nyame nam wo so aye no fa ho video ni bi ho adanse ni bi kura e kire me what you say enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo enu akire no ye bema wa ye mele wo mpamu pam bema wo ntimi mo adwuma wo mpamu ti enkonko no mema duru bra uba ye bedi kan de wa fa mfidie mo screen ni padua no ne ahwe wo hawa abonwe ni padua no menti uba ma na ntimi nya adwuma no
obi kura wo ho a ne be ma na ontimi nya aduma no na aduane die mu enye na waduane die mu nya a wo no mema aduro no a chinchina aduane die no won sesa mu no ebe de wo be ma na sa ya aduma enti ukonom se bi misre meka China fo nuru a ebe bo 3 days 3 days na chi na fe wo be ma na be ye fredededede enu nti be ma wo de boss wa na ho esa na wo be so to aso a wo be ya e ontimi nto aso biem afi be ma wo be ma no edafo mutima entimi nya aduma kora no misrew bo modini na bra ne ye ma wo duro no nom na awurade mfa yeso nyimu a ne ye de aduro ne ma kora ne ye di kan screen ni padua na hwe ni padua nim wo hawa abo we ni padua nim obi de ye diabetes obi de ye kan say stroke na akum ne be ma obi kura de ye pressure aduro bi a wano no nom enti eno no saa no ye ma wo before aduro pressure aduro de aduro na mansa ne de saa mema aduro na ye de be aka ho eno nti fa number no frɛ ne bra na awurade mfa so emu number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 eno nti me pa cho se wutie me na nyalo wa me bobo so eni nyina no ebi hawa fa number no ne frɛ ne bra afa ebi a wutie me ojo nso wo kete so wo ye panyini ana wo ya akwara mami saa wo ha we say no ha adwene pa se wo bi nso timi ba eba wo ho a eno nso so ne nipa mienu mehwa ache wo mo I see eno nso so enipa mienu mehwa ache wo mo eni gi se mo ne se wo ba omi Herbal clinic ndi enti me je me ho die no me ma oduro no me de mpai bo saa taa wachi wo hawo no se ehia kwankyera nso so a me de bi ye de be ka ho enu nti mpai bo ye adwuma wo de mpai bo ye na no akire no so aduro nso so ye de be ka ho a eta akire eni nyina mu no wo ba ne ye sa de mfidie hwe ni padua ni mu enu nti wo mpewe na apento kwa nti me bonyalo wani nyina so a yade ano odin na ehu na me kura me suro ye nifra entina se mani ni mfra enu di se ani ni tutu ekeka ewowo ehunu se bo ehunu se nwusie ensuo ta wani ni so yo kusukusu wisi mesrew fa namba no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn emfa me so emoa ebi a doctor ka kyerɛ se entini no a efiri wa adwene mu eba wani so no entini ne ho atete entini bi mu kura SCC me pa kyɛw fa namba no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa ye namba no 0550 57 00 75 0594 87 39 69 Omi Herbal bu akwase pass na ye wona akran so ye awudu me run about nyame inshira mo pa amen nyame yamam wakwaba ede ba kuma 87.9 FM Unia TV or Sacrum TV Pastor Julius Akwaba Boko Akwaba okay evangelist Akwaba Pastor Julius yen share ye nuabe ma Evans ahenkra asem o de ba ye na ye frɛ kwakubuati yo my that's it phone ya na ematie phone so ha kwakubuati ene de nkomo kakra about I think that yeah disappointing let me mama can say papa be wu because of the japade ama na wo fa ase nya de ya asem hoho that is depending on circumstances ebeba nemum se koba na sampo a yenim sa mamre kwan so no nya ya no keke na ye de kan na no nemum bia abeseni ba ko menu bi ye besim konwa bi kwa ye betu so nsa na ma because I send the penalty as no be wo no owaja sabi abusua ho enti asem na okan se kwa ye woni na mienu nko asem a ede na ye nyina so a wo mo aka ade beja to sampa se papa na ka sa kirew ana wanka sa nkirew nti ye de ya ba na sa papa na ye convince se o be se meja pade am won because said all allege say Evans no ebe poison papa na ade me man nye we me man said o say system na metina me man omo ye mamoyefo omo nye correct nti me mfa meja pade am me ma na emu me de ma mo fa me wofa se me wofa se ne man da so tias na nkola no so mu ye na da cho metima akoso commotion nti no eye din a papa na dwen ba ko ba so no se nti kwakubuate ya bra na me fa onchia abusia pani no ni ade na me mo nya we se me wu ene me wu a omo hwe no mo fa meja pade am me ma so anya we kwa no ye benya abusia pani bi ye abusia ni bi ye benya obi a din a okasa meeting na ekoso a ekere se papa no before so be wo no oka se ye mfa japade ma kwakubuate ye benya bibisa wo
now kwaku boaten etimi point no ane papa ne ba pani ya o ka se ono de no ya away Ernestina aso se Ernestina se papa na na frɛ no ka kire no se magya pade na be de ama me offer ase no ana se Ernestina no kote ne he so far kwaku boaten timi improve ya no ne o ka na se Ernestina ya away now mama time a papa no ka sa na no den ana so no o yare it say busa na sa question no de na because papa so any anwode asem you adwene mpa o dey take decision say me fa japade ma wana me fa ma na e we hefa so it is also possible say ko basa busuafo bia ni we tena se eya dance for say papa na japade ama ne wo fa ase a na ne e bia wo fa ase na prepare nsem she papa no lum ema o ma wo say baba we make ko mo poison we ku me na matena ho ahwe ho a nkran de o nya nkran pasa de japade ama o e bia o mese me wo tia ye basa the fama me and you say, "Be for that one." Yeah, can so much na dreams on cardia. Oh, catch oh, but the major padia mount. Very easy. Now, let's assume without admitting say, okay, so okay, if you are under this condition, no, a better than yet many in us all. It's me, the say, what if you say, I am no crash and no walker. What the baby, a man, we are crying. Papa the boy for the man. Papa Kuna said to my friend, Baba, what catch and say, Japadia, offer. No, offer, say. Papa Kuna, Papa Evans na poison no. Ne ma can you now so I won't be because Evans are poison or no. Tell the ma can you now say woman. Evans mesro papa, but the son man a pound or there be a I'm on a pound. Oh, I was there one to me foul. I don't want them. If the assembly of good what you want, because I walk on. Nina Swono is not here nor there. No, I am not where you dick and say, Pass, as you be who we are. Now you perceive a Japadi, a Cocoboje. Now, you didn't even get behind a bread. You didn't even get behind Mamma Cassam. Said them a combination but a snap about Mother, 7 women are 7 women say, and I'm going to go from Messia Papa. Yeah, one Cassan so free say, and no crapana, Cassa offer. Edin a Japanese jaw says 7 months say, assassin so, what bro, we have brought for the phobia, and your bone would you say, what fair? Milton say from Sensum go to say as a Japanese or the mamma. O mana so say one farmer minti ma bobia say the besinsin area ye really go be wo et mesre am yan babusa penis obeba but ma yento fo say obi wo a ne ya mana japade aba ba ye manso ne wo me careful na de no prepare na japade kura wo ncherebo kwaku boatin una wa ko ba say wo de aduro say okuta be yo say wo bani abo say okuta de yo na no musa question say woni de wo nyina de wo bia asesia no etena ya de besi wuri kwaku boatin ade bia ebo ti do ntia woni abre woni eden a waje nkuraja pade atinchire twan me pa cho opo sa de wo nyina no etena ya wuri de besi say woni de besi dia ene me kasa kire manyansafo efu say de okuta nyina betima feli de okuta wo nyina betima feli eti ya humi susu nya akasesem ya na papa nko ba be wa owo man kete se matama na japade me de ama fase wa o kase se nyansa pa o se wo so papa no kra no a enye de wo ye ma wo na ma wo so no wo do ban wo be ma wo ju no obi wa ba be mo ju na sa wo so se so ma na na wo fan kra no wo fa de na ma ye ka wo fa kwa so o me pa bi ma kwa ma wa eti wo ko wo fa de bo ne be na no kwa na nya sa ye bibi ni bibi na wo fa de na wo fa se fo na ke wo fa pipes no ma me de tu no fo mo fa no yoma kata no yoma so na no krowe aye ba ko pa wo ye de ye wam nkoma hu ni ye di no ye nyina na tifu bu fro say ye kwa na wo de ofi say ye kwa ye nim nyansa me say tifu ahemfo lawyers fa kase a eti ombu ofu wo eti wo kwa na nyansa ni so bi ba wo ma wo wiase enkola nye say o ma nyini 30-40 years o mo bo mbra waro awaru enkola nkete o mo so JHS SHS papa wo be wo so no oba wo ho what oba be wo so na oba na nkra ma me ne nete what you talking about so one ya ban wo ya nkra na wo ya papa ten ma onu wa se bi the court no ma no a wo betu e mo ne ma papa no ya ene wo ya wo fa ase e tese wo ya correct ne ye mo ma no wo kwaku what my friend
Ma someone miss one here. Me say afraid na wa no the allegations like I say okay and I cannot pose it 20 minutes we do not one single evidence one your boss want to be able to say your poison all these things are there but we try us up the customer so yes obi abanye but not to that extent say onion to a poison the papa as long as go take ubenya no ye die Anayesa kusiminya Anayesa akria eno na also 32 years enti ne papa efree mu 7 years yenti mfree ni age akase Ghana and 20 years na aha adwuma be na woye wo betumi aye de esese wo ya ma ne bro ne papa so edi ade na wo be se woye ana ne papa pese o de kowie sika na wo de ba behwe na ana se de ana wo so pese wo adwuma ben na woye enra wo keka adwuma na woye that time abu ekra nei kra no hwe adwuma woye sei na yetua no enti wo fa yare na wo so ni mu a me de mi hunu ne se ne wo fa ko kire ne ba bia eho no efie ne wo no a wo hu ba bia asase ne wo no ai me pe ha aha de mani je ho aha ye na ebetena me pentama je ha aboso because the asema wo kekan na menti ase ne ba panyin ne de na ota aba ho kakra no so no wanka se ne ba panyin no kura o ma ho mehwe no kura o wo se na oba ho sana we so ba ho se na oba wala nti papa no enti ne ba panyin no wono so bone ben na wo de ye ne papa enti esa efie na wo sie no wotumi dane ma wo nko ase ofase fa me shira so amawo fa wo de wo nko na wo de wiase no mema me brabi me mamre me man enum na me de wo ma ba wiase no wo mmre na wo de fa na me kura se me yare na mpese me di bone na me di me bone a ade a me ya ne se me to wo japade a me wo na me de ahwe me ho se me di aboro na wo de wo firi he se me tam me japade de chewo efiri se me de chewo kura eno na ho ma nso aba no ye betwe nti ko ye papers atoso nti kamba ye papers atoso se me de chewo a ana se me pese me di aboro na se papa bi wo sa na oyeye oso wo hwe ne mma no mu nyina ho na oyade na obi anu a wo fie no e na oton ne fie eno kra no mo ko ye ne ye gema ne ye se ne ye wo hwe fie no se de papa ne si ton na e yare ye wo na ada no e ma ne ye de ye ton ye nti eno kra no ko to gina mu agi efie no e ma no tua wo mo kare de e de ma no nti wo bu asema wo kan na ena ai ena wan koso ena wo nyina so ena me ana me boss wo ena enche ekire ne kra bugu ye ena me ko hyehye ye why just say wo fa nka wana be so ma wo dia why just wo fa de no nti wo fa de no eye wo dia na wo kra no ko hospital nyina wo fa ya se yare be ne ku yare be na wo yare ye na doctor say ka kire wo o mo se ne ba no ena de pa no bre no na pa no de efie de wo koku obi aye de pa no na koma no obi abedibi be breakfast o person ko poison obi a pa no na ade koma no abre ne ono ko anete obi abedibi ama mo ko ye na duro kra ni nyina atoro enye sa so wo beku fie wo fo nyina fi se pa no de eye ya ena nkura kro mo abade pa no de da bro mo de aye biscuit a mo wie wotu waniane abu ne hia no wotu yaniane abu ne ahia no eti bra mesra osa ku wachi ne bra bi mu ate mesra wansam na wo keka aye no mesra wa sunya ma adwene koda na dwene ho na buru na wa hunu se asem a meka aye kura no ni nyansa ne nti ase ne sei wo de wo kotena wo faade mu a onku ne sama anya wo hwe ni sunsu mu nku na ne made o mo ba betena mu di a omo benya asem omo anu bechia enti omra megina ne papa asase so a wodi sika ato emra megina so na onfa snap embra no mebodua samai ni ho na samai wo ho a na wo kra no wonwe wani so na wo ne ma omutumi ko fa snap ba ebegina wo ma ne kunkum ne ma awo ono ankasa
Nene ono so papa no so ono kra samado amonche bebo no amonche beku papa ono obesa awu bi enti e bia ma ayi ne nya na se honhom mudi asem na honhom mudi asem na wo papa wo ho na yetimi kum o ma abrasa ase ne ye wo dia na wo na wo hyehye ye dia na kire se amonche nsan enku papa ne nsan enku ne biem enti wo kwaku ei mesraw anya wo dia wate anya wo dia ye ko ho mansu we ye betwea ko sitire se twintwan we abra wonim ba bi odi ansem na ba no ye ntokotwan yo eti nyame ya adom a Monday ebusu apanyini se obede obeba na dia wo ho bia ye dia to dia eda evangelist papa ma me na me pese mbusa se ono kwa ne wo faase owo ebusu ani mu ana ebusu ani nyina no ono kwa ne wo faase ase bibi pa ono kwa ko pa ona be no ase bibi papa bia because wo so kran kan wo fa bi di need to kwan na den ade onko a ena ebusu ani mu faase onko a na bibi papa nyina ba wabrabo papa ye nyina ye to ene papa sometimes enya issues obia no obetimi aka so ne papa enya antawanta wada but in France am kakraka we meto akra we so say 32 years now that time no was saying adwin bi kra beba ne team so ne papa kra enya issue a on fa poison kogu pan ma na slow poison we dey me hu bi da papa oba am say wo so kire na nkrofo bi ye nkopɛ kakra bi ade ade me de ye de na me ye de ai ti wani bre obi agapade na wo si anya bi ama wa na etu wo si ye bi ma wo na waju obi di akente so nkra nan ye osenum no etu pese won che se wo se o ma aka ne de na papa no ne o mo ye fan etu o ye japade ni bi ma o mo ana na we de ye we mo de anu nti no na de wa ye o mo ni nti no on pese o de japade na wo no o de ma wo na snake no so no de na papa ti me de dan ma wa fa snake na anka ho se ne ma no o ka hwe ma o mo nti ka wo so na me ye ja ye num na ne me wa asem a o ma aka o ma ye obone papa sa akọ na sa abra biem because nsem na o ka ne de nto asumu ye busu asem a na de hyehyɛ dum ni adan na me ya Monday say busu Monday. Oh, say hello, I'm Titi from Pram. This issue will keep popping up, especially among the accounts, because the so-called matrilineal inheritance, what belongs to a father is for his wife and children, not nephews and other extended family. A period. Blue says, good afternoon, Marcos and crew. Please, Kwakubuati is a liar. He's just greedy. He manipulated the man. He's not aware that nowadays in Ghana, there is no more wafase. He should surround the property immediately to his cousin. Kwakubuati, you are a disgraceful and disappointed mosquito. Hey, Lucy should be coming up. Okay, Kingdom Center, Kingdom Garlic Bitters, the body Amawonsa and Kebi, Kingdom Ginseng Power Capsules, Buama Meme Jinaso, the tremendous capsules, and also a boy infection, Kingdom Co Capsules, a Yukoko, if you want to team, 0597 2988. 0597 298855. Yabekwa o mane so na ye fam nti wada woro ma mesro uba so na se wu se tie hu a ubedile me ti de be ya ne se be yi wa free so ti mesro lower wo TV no volume no radio no volume uba ya me dey the say uka na wo de ato aso we dey ne ba bi akasa free me kwa me aba papa bi me kwa me wa fa kwata papa me aba ma so wa santima pon ko fi ase no ta coach mimi abada bia me kase sebi do ne japade no kura no wo hemfa ena se abusua bi dihye bi firi mu a na de ofaase wo be bia de ne waji ajapade ne firi mansem ye na de kosuoi sebi wona ka wu ye na ko bi ya wo basa aka sama no ko aka te ko kanya wo de eti yesra pa abusua bobo mu na si form na nkola no sebi nkola mo nyini ku a mo japade no e won papa dia no mo hwe no mo fo mo ade mo na wi ase japade ye fa ko ba bia me da ti mi aba papa bi enso fa kwata papa Dr. Kodivo Herbal Center, Regional Dr. Kodivo Abam, and ye can for the ama woman sanka bi, waposu koto dwe usisi we children siatica, nina no uma sanka chat with even so, no one can go to faith Dr. Kodivo or Regional Bam no, 059 81000244
fa wayi no ho bibia contract fa kwadan go so funeral home na wo munye bibia emfa ma go so kumasi asafo oben enka ne cocoa board na hwe ne mo frɛ 0243737457 odi ni baabi akasa free Obako yeah Obako yeah Abunyabo e champo brofen kwa mo highways e wa na buchio yenkwa Abunyabo wate me mo ba ja ko bibia jali kini o me ja me ki atabi asma go mtiano obo ba ja block me ja wate no bi Japan no bi Nigeria wo ba ko ko wate yes no adde ni e bi kan kan e di wo be wu a e be wo ko wu ya wo ko e di wo be wu a e ja ba de no wo block na go ma o we Nigeria ye wo pa se e di wo wa le ge ya wate ẹbí ẹkùnrin ẹni yàtọ̀ yàtọ̀ ẹ̀fọ́ bọ̀rù wọn yàtọ̀ ẹ̀fọ́ bọ̀rù gbogbo àti nù ọ̀tún ní à ọdún wọn wọ ìsìkàkùnrin ẹ̀rọ ti kàn kẹ́ pẹ̀lú. meda ase papa mi nua bɛmɛ champo wodi ne baabi akasa free ọmọ kò ntọ́jọ́ ọgá ìlú ní fún sílẹ̀ ni ọmọ kò kọ̀kú gba ti ìsúsú sẹ́ ẹ̀ náà má papa ní poison ẹ̀kún because okòwò papa nù sínú ìsìkẹ́ ní ẹ̀jà pàdé ní kíta nù ẹ̀nà wọn mọ̀ nìdúrà nílẹ̀ okòwò abẹ́fà efie no agye abɔ so sɛ ɔma nkwa ne si hɔ so na ewiase no ade ewi awoyɛ no wowɔ ma wo eti dakye biara no agyapade a woyɛ no wode bɛkɔma wɔfa ase na wɔma nante hɔ eti na wɔma nam hɔ no no kɔkɔ bɔtɔ ɔtɔgya ne mu adum ɔmu di sɛ ma ɔma didi deɛ a ɔgye sɛ ɔgyapade yi na ɛwɔ mu dea na wode first camp tete wo ma ɛnyɛ agyapadeɛ ɛnyi ɛnka sɛ nkora no nkɔda abɔnten na wɔfa ase mɛda dɛm kɔkɔ bɔtɔ yɛm sɛ nitiri abɔ fam nasa bi nasa wɔ bi ana ɔne ne kɔkyi ademmani wɔ ne tirim akpa bi asɔsɛ na polisi kyi no sisi ebi sɛ ɔbɛ fie hɔ ma adeɛ kye ebi sɛ ɔsɛ no so ɛnsɛmfiri na edi no me know you are 100%. Was here I'm thinking touch from Kofodia, please. Kwaku Boateng is supposed to know that greediness leads to earlier death and destruction of nuclear family, and also even if two of the children who attended the meeting said they don't want the house on the behalf of the 7 of them, elders of the family should have contacted the 5 of them to confirm the response of the 2 children. All I have to say is that the family must meet again and find some equivalent money of Kwaku Boateng work done to him so that they restore peace in the family. Thank you, Marcos Obinso. Message here or the Abba Enono. Na mamen catch us a Pasco brebo for into Adauroma. Bomodi aso bema won saka me Pasco ni bi na ebusiano anono former CBM ubenya be free 0557 457 0557 453579. Udi ni baby akasafu. Na go ni kasafu me bon se na dijansi. Okay. Ni sa se ya be dinu ho ni de mo hwe mane omo e se da. Nka si egbon ko na sa wo fa sifo ni abusia bi ewe adonki na ne ma no ndo ni ko da bola so. Abedi ho je mo se mo be na enkwala na nya baby atina me da mashi. This way that say na maunsa came later about supplements no ebe can talk about pharmaceutical research center na dia ba kama beboa money pedua no egina sopa ubenya bia to baby to ndro bia frɛ 0555610592 3p garlic mixture mansanja tu wedro no a onomu a etu pressure o sugar no wo so like say the stroke ni yade nka nyina se ubenya bia to baby to ndro bia frɛ 0248928824 grow fire mojadro adi koko na ye wonan no nsa ye tititi woda na dwa wontumi enna mesa wado ufiti kromunya uhia grow fine but more than 0244596532 within the baby akasa free no go beto ko man pariyo esa man pom yankwa no beto no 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 what do you say from here go di so the man say you no baro what do you say you no answer ah no go you say no bro amu adu. Good afternoon, Cruz. I'm suspecting Kwaku Boateng. He killed the uncle. They should get deep into this matter. Kwaku is a suspect from Apostle Paul and Kwako. Thank you. And what they buy was ABA back in the case. A two and yadi in our deku and unti and a bush and be one casawa baby. And when yadi at me saw ABA, measure the amount. Yadia can stroke the prostrate. Nina so or share at the count. You walk massive quite so. And you say, ya be markets no. 0541 565 109 0541
56519 Haxamisha and in the capsules no also time for Edru and into Bomodia Sabema was Saka Haxamisha and in the capsules no ebini to also ase deku ubenya biato baby a 0240 238310 0240 238310 na ebo modia se obema wonsa etumi aka ebi aha eye akoma 87.9 FM na fin so Onia TV. Was it please? The man who said that the boy killed his father is a lie. You should make sure that they will carry that man to court. Name Prince or say or the way every tamale and also eba ye mebrano enya aye bekra ewi enunti said ye tie bia no mo amofre no yen to me amfa or the ema no how kra na adwuada abusua ne bi so omeba ha live na eno so ya hwede e beka afamidi e de Marcos program no e yakoma mu nsem abusua penny same e chapo ni crew no e de Akoma sports e to aso